bɔne ama no atete sɛ kontebe. Wokaa sɛ ɔmfa ne ba no mmra na kɔtwa nkwadaa no, mmaamuwaa no, ntaafoɔ no dua. Ampa woakɔtwa dua no. Nyame nhyira wo papapapapapapa. Nyame nhyira wo. Lion Rock, big ups. Ɛna afei Nicholas Asante, Nyame nhyira wo. Ae, strongest keep fit. Ɔno na ɔda no. Nana Ntafoahene nso aba. Afei Life Change, Awuraa Ama nso gyina mu papaapa bi awia yi. Original September Tutu nso gyina mu deɛ mu ɔden. Juliana Ababio Amoah, Maame Rose, Sandra Benson Johnson, Maame Akosua Serwaa, Akua Adutwum Waa, Kobi Owusu, Gloria Mera, Nyamekyɛ Samuel, Joyce Tina Lebene, Nyamekyɛ ahan Joyce Tina Lebene nso aba, Gift Duke, Vanessa Akey, Susanna Ababio, Jennifer Addo, Janice Adeɛ Pɛna, Janice good afternoon, ɔno nso aba, Ebony Mejoy nso gyina mu, Pɔmpɔtwee, Ɔbaapa Christy, Ankita Raj, Pedro Pedrowa Madrina Crusu, ɔno nso gyina mu. Abusuafo, asɛm a yɛbɛdi ne nnɛ no, Mɔmpi Sakina Solomon, yɛda mo ase. Kɛndɛ yi di, Asalamu alaikum. Ae, menim sɛ wo ho yɛ papaapa. Yɛda mo ase. Gladys Baneɛ, kɛndɛ yi di frɛ wo. Abusuafoɔ, na akyerɛ sɛ, ɛnyɛ asɛm bɔfra. Yɛnkɔ ha nso ɛ. Ɔhene ba Amoa Baneɛ, Nana Abe, Ab, Abe, Abenawa Pra Takyi, Sarah Mpɔnsa, Bismarck Ama Kofi, Mercy Sharp, Irene Abbey, Josephine Amadɔnkɔ, Mabel Osei nso gyina mu, Mary Ɔware, Nana Kofi, Aseda Daniel, Ɔhemaa Akyaa, Ernest Acheampong, Nansa Ama Kenneth, Nana Kanta Kantataba nso wɔ mu a moboa ma biribiara nso atumi agyinagyina ne nan so. Ɛna asɛm a yɛ a yɛbɛdie no, ɛpa ntoma, pa ntoma pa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 . Abusuafoɔ, nsɛm ha, ne mmramaawa a moaba no, sɛ moanhwɛ yie deɛ a, mmrabaawa ma mobɛwuwu kwa, mobɛwuwu. Sane sɛ kwan paa a mode nkurɔfoɔ ma mmarima nam soɔ no, ɛyɛ awerɛhosɛm. Na ɛno na Onyame ama yɛn ho matakari a yɛbɛpa asɛm no ne duaguberɛ. Enti mɛmpere wo ho koraa nkɔ baabi a nkɔha ho. Ɛne yɛn ntena. Ɛnɛ bɛgye ta. Bɛgye ta wo. Na nyɛ koraa. Na nyɛ koraa. Aba a momfa no mmra. Ɔboa yɛ paa. Wobisa sɛ Buronya baeɛ a ɔde sika bɛboa dwumadie wonim no a wogyimigyimi wo ho. Case number one Manuel Tulasi ɛne na ofiri a wate atɔ mu Ahyɛaman Afie Tiwa Bantama wɔn yɛ complainant respondent no hwan ɔmaa ɛdwe so aberanteɛ yi ɛte ne tunu mu ahia na neɛ nso ɛbɛkyerɛ ne sɛ Onyame wahyeɛ no atakari kwaa. Order in court. Pia. Nana Brampa, ɔbaa pa, sɔre na me wura bɔ kɛntra ase. Me ɔno deɛ. Hey, ya Grace ne wakasa gum. Abayɛ. Kasa gu mark mu. Mr. Francis Mocker no no the original. Mr. Francis. My lady. Na ɛte sɛn? How is London? Oh, very well. We can't complain. It's cold, isn't it? It's getting better now. Ah, we thank God. Nice one. Ah, then. Anɔpɛ na ama me te sɛ ɔba abɛkyia yɛn na me se yɛn nso yɛhwɛ w'anim na waba yi deɛ ɛsɛ woba na club members nkurɔfoɔ hu sɛ adɔyɛ ade bia wobɛyɛ no wode ba nti waba so mpa nkɔmmɔ so nti ɛsɛ yɛma akwan na agya wo nso wobɛpuru mu kakra. But you look good, you know. Thank you, my dear. Okay. Yɛtie o. Yo, I'm sɛ awia yi. Meda w'atiefoɔ ase. It was the feeling was great. The first time me ne mo team no yɛ yi. And I've always wanted to like pop in and then see one or two. Yeah, and it's a privilege, yeah, to come in today and have a look at the place and have the chance to chat with my lady and your team. Of course. Yeah. Na aba adabɛn ankasa? Mpacho, 2 weeks ni. Ah. But mekɔhyɛ Western Region kakra. Okay, wokɔhwɛ abusuafoɔ. It's very important. Yeah, but sɛ na waka no, ɛsɛ me members hu sɛ ampa so. But there's more because yɛ build relationship bi. Of course, And course, of sɛ course. Nyankopɔn de yɛn nkwa nkyɛn a, afei nko na ewie yɛ. Ma mo ma ne nkɔ awie o. Ɛnha. Easter yɛ a mekɔ ghetto. Ɛnyɛ problem. Wifoɔ no yɛpɛ force ntaadeɛ. Oh. Akɔmɔ nti gye sika brɛ me ne yɛnkɔtɔ yɛnya bee My mmiɛnsa lady, koraa. wonni ha. Me nkurɔfoɔ de wo a mu si yada wo no. Me nso mekyɛke wɔn. Mr. Da, first day a ɔmo hu wɔ yi. Hey! Mr. Morgan, how did you get in touch with this woman? Ɛna sɛ daa so ammɔhwɛ. That's right. Of course. Invisible. Woyɛ zoro kpaare. Ɔmo pare pare pare. Yeah, woyɛ zoro dɛ. Woyɛ zoro pare. Nti me team ni deɛ ɔmo disappoint mo. Wei a nneɛma ba ha sɛ, oh my days. Kyerɛ sɛ feedback no will be mentumi. Mr. Wonka, mepɛ sɛ bia na obi hwɛ wo. Wo position ankasa no, mepɛ sɛ woka deɛ woyɛ ɛwɔ London. Yo, me position paa ne yɛwɔ Nzemafoɔ a Nzema yɛwɔ Nzema Union. Union. UK. UK. Yɛn no yɛyɛ Nzema Union UK. All the Nzemas. Yɛwɔ yɛ branch no wɔ Milton Keynes. Mɛtenkere MK. MK. Dealing, mekyia mo. DNA. Ah, dealing. Meba ne ɛyi. Dorcas. Linda, ɔmo. Wo ma ne ɔmo? Meba ne ɔmo. Wa wohyia ɔmo a yɛwɔ terms bi sɛ asakrata kɔ adwo a wode gyina ɔbɛgye wo so. Nokorɛ. Nti yɛwɔ MK, Northampton, Birmingham, ɛna Leeds. Ɛyɛ nea mo dɔɔso. Yɛdɔɔso paa. Sisi a yɛkɔ yɛwɔ 98, yɛkɔ 100. Me anama me yɛ suspending kakra. Nyɛ sɛ ankasa bere ne nam. But Ɔyɛ adeɛ. ɔmo nso ani gye mu team no ho pɔpɔpɔpɔ kyɛ sɛ nea mehu sɛ na me nsi nka no wei a ɛnum abɛtena ha, oh my days, my lady, menkasa din feedback no bɛba. Abusuafoɔ, yɛ papa a ɔkasa ɛfrɛ no Mr. Moke, Nzema Union, sɛdeɛ ɔkeka Northampton, Milton Keynes ɛne deɛ ɛkeka ɛka ho ɛwɔ London. Na adeɛ bi a ɛbɛyɛ wɔ Sompa nkɔmɔ so bi a ɔmo bɛboa yɛn, o make sure sɛ union no ɔmo bɛba abɛboa yɛ sɛ kunafoɔ sɛ nyanka. Eti anɔpɔ frɛ me sɛ waba na me si no waba deɛ sɛ otumi ba fie na abusuafoɔ nso hu sɛ woso waba. Eti ɛyɛ yɛ ahohoahoa, ɛyɛ fɛ sɛ yɛne ɔmo aka bom a yɛne ɔmo ɛyɛ adwuma. Nti nsa mɔka ɔbaeɛ a yɛmo akɔ aba ɛne abusuafoɔ no nyinaa nso yɛmo ɔmo afihyia pa. Yo, abusuafoɔ so gye mo, yɛgye mo so. Adwuma adwuma abusuafoɔ gye mo so, yɛda mo ase. Na abɛkyɛ kakra. Mpakyɛw, mɛkɔ weekend yi. Ok, ɛne akyiakyia adɔfoɔ ɛ. Yo. Ɔmo a ɔmo hwɛ wo. Yo, medeɛ ma alɔvrɛ bɛbɛhyɛ me ngɔre ɛzɛne kyi na nti mene ne yɛ dokwɛ bɛbɛhyɛ me na yɛbisiare biara aha ɛka bia mbɛ wɔ biara na mɔɔle Nzema Union megyiki a megyiki wɔ Nzema Union ɛgyɛ ka anu yɛbisiare biara ha ɛza dwuma ma bɛbɛ zoma amena na mena adom ɛadu asomdwe nu mena ayɛ medie ma ne sɛ no mewie mewie ɛsɛ no kɔ na ma akpara medie ma ghare ɔhene ni adazoa. Ɛnɛ le me first time wɔ meba mu yi mebisa yɛ ahe wɔ Nzema Union adwuma yɛda biara ase bɛte me ne a ɔle me dam Mr. Moke, Nzema Union chairman, yɛda biara ase. Nyame ɛboka wɛ ho. Yo, Nyame bɛka wo no mo ho kama. Enti na ɛno ano no, Nyame yɛ adom a Mr. Moke, Easter yɛkɔ ghetto. Woni ha. Ah, yɛkɔma ɔmo ntaadeɛ. Ɔmo pɛ sɛ ɔmo ne me ɛkɔ asɔre nsɛ binom ntaadeɛ nyɛ mmeranteɛ no. Nti ka mpɛ sɛ yɛnya fos bɛyɛ three bale na afei Easter no nso yɛano aduane kakra na yɛde ama wɔn ne yɛ merry. At least nipa deɛ na ɔmo nso ahu sɛ yɛntumi. Yes, of course. Ah, nti yɛ aka kyerɛ wo. Gyae ma me. Mate. Nti ma me sanka me bill. Oh, ɛno deɛ abg first bill no baako yɛ sɛ sɛ naano koraa koto yi. Ee, nyɛ deɛ mode kɔɔ nyanka fie mankɔtɔ bi ankɔ nyanka fie masɔre. Ɛna nkaa sɛ motɔ bi akɔ nyanka fie anaa moanya nkɔtɔ. Ahaa. My lady, but anwonwasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ mo bɔ adwuma. Nokorɛ. Because mo program wei asesa nipa bebree ɛɛ hyɛbrɛ ne ɔmo nneyɛɛ. Mfitiaseɛ na mesɛ na nipa bi nhu nea mo yɛ but mehu sɛnea mesi nka no. Yɛn a yɛwɔ aburokyire sɛ sɛ yɛyɛ board a mo ara na mo yɛ yɛ mo kyekyere yɛ werɛ. Sɛ me deɛ sɛ yɛse mo de me slay sɛ me no madane concert ama mo. Bra bi frɛ me ɔso ɔwɔ America ɔka eh, truck kɔ long journey nti ɔkɔ sei deɛ me ano wɔde me kɔ nam sɛ meda ase yɛ abɛtua me ka. Nea mo yɛ no mentumi menhu sɛ na mesi describe no but you guys are doing a great job. Okay. Nti yɛn nso support biara sɛ yɛde ma mo no yɛn yɛn di mo hwɛ mo. Eti Mr. Moke mɛyɛ mɛpɛ ɛyi ne price no na mede asɛnde o mɛyɛ odi ama wo why nti awurade nka ho na ɔmatumi ayɛ kaa no awie. Nti wobɛsan akɔ magazine? Yo, me ankasa nso ansa na wakɔ. Yo, Abigye yɛ agya no kwae. It's very necessary. Ah, Abigye kogya Rose chow. The original market. Original. Eh, me yaba me tie yɛntwa photo. Nyɛ hwee. Mm. Mr. Champon. Aye. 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 Yo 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 yo. Yɛda ase. Yɛnsi so bio Nana Brampa. Case number one. Manuel Tulasi Asiama. Efie tiwa Bantama. Wɔn yɛ complainants. Hwan na wɔn bɔ no kunadu? Wɔn a ɛdwo so. Kwaa! Agye ta. Agye ta o. Ɛna nyɛ. Abusuafoɔ na nyɛ o. Na nyɛ koraa. Wɔba pa. Mepaakyɛw, woba yɛ show yi so a, yɛwɔ Bible kuro a na bibifoɔ kosua hyɛn apono bodua. Deɛn na apɛ? Na yɛ dɛn na bɛrima ne mmom anka antena ase first? Anaa maame bɛkasa first? Wopɛ kosua? Yo. Ɛne hyɛn apono. Yo, yɛwɔ kasa prɛko koraa. Pɛ ne nyinaa yɛde bɛma wo. Ada wo dom. Mm. Gye kosua ne, gye kasa prɛko ne ka ne ho. Pagya kɔ soro. Pagya, bɔ wo din. Mepakyɛw, mede Afie Tiwa. Ka sɛ, Ɛyɛ me Afie Ɛyɛ me Afie Tiwa. Mekura kasa prɛko. Mekura kasa prɛko. Mekura bibifoɔ kosua. Mekuta bibifoɔ kosua. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Turodoo! Turodoo! Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Mmoa me. Ɔda. Ɔbaa Tiwa, awiei asɛm bɛn na ade abɛdaa me, ada wo dom? Mepakyɛw, my lord, asɛm a mede abɛdaa wo ne sɛ, me ara me ba baayewa. Woyɛ mo ba? Me ara meyɛ mo ba. Ɔno na ɛtɔ so mmienu. Mepakyɛw, ɔpɛ sɛ ɔbu barima bi kwasea. Ah, maame, wobɛkɔ ɔsoro ahemman mu. Wo ara wo ba a woakyem no awo no, yɛfrɛ no sɛn? Anita dɛ. Ɔpɛ sɛ ɔbu barima bi kwasea na wade no aba kɔɔto. Ah, ɛnɛ, Jesse, bɛbie da akɛseɛ no ama wo. Baabi a obiara nnaa mu da no, bɛbie saa hostel no a wɔde retwɛn me no. Wɔbɛtwɛn me akye, nti yɛbɛbie hɔ ama wo. Mm. Yɛnkɔ ɛ. My lord, mepa kyɛw. My lady. My lady, mepa kyɛw, mewɔ hɔ nom na me ba no de nyinsɛn baeɛ. Bɛyɛ mfie bɛyɛ ni? 3 years mu ni. Okay. Na ɔde nyinsɛn baeɛ nti, ɔbaeɛ no wɔse wɔne mmarima 4 ɛna anyam. Wo ba no ka kyerɛ wo? Me ba no. Ei. Nti meyɛɛ na meka kyerɛ no sɛ ɛyɛ me sɛ n'adwene no biribi aba mu nti ɔno deɛ wanya aboterɛ ansa nti na jaundice nso ada akwadaa no ani so nti yɛde no kɔɔ hospital me yɛ treat no a Wo ba Nita yi? Me ba Nita no. Sɛ edin Anita. Nti Edin yɛhwɛɛ Anita. no ara ɛmaa ɛyɛɛ kakra nyinsɛn no kɔɔ animu kakra no ɛna wɔbobɔ din no ara na wɔkɔbɔɔ Blɛ Yima edin. Owura yi, Owura yi. wɔde yi maa no ɛ. Mepaakyɛw. Nana Abrampah kae sɛ ɔma ɔno nso tena toa so. Ɛduru hɔ a, ɛnnɛ wɔn mmienu na ɛte adaka mu. Mepaakyɛw, sɔre na yi ma mɛtena ase. Na ɔno nso n'anim ayɛ mmɔbɔ dodo. Ɛno nso ɔbaa na nsusu antwi w'ani. Mm, atwi n'adi. So wei deɛ, w'akoma tɔe no, w'ase taa w'akyi. W'ase, ɔtaa w'akyi paa. Ɛhɛn. Ɛna ɔbɔɔ ne din, nti ɔbɔɔ ne din no. Sɛ ɔne Yima na nyam. Ɛhaa, sɛ ɔne Yima ne na nyam. Nana tena Nti. Na tie. Meyɛɛ na kyerɛ sɛ, ɔno koraa ɔbaa no wadi kan ne bɛrima yi apere so wɔ phone so ara ma saa wabɔ bɛrima no dua. Ɛna bɛrima no kɔbɔɔ Wo fie di abobɔ nnua. Bɛrima no Di abobɔ. Bɛrima no kɔbɔɔ ne maame amaneɛ. Nti ne maame frɛɛ me ɛna ɔne me kasaa sɛ, mmarima no dɔɔso, sɛ wammɔ obiara din na wabɔ ɔno ne ba no din a, ne ba no deɛ ɔsɛ nyɛ ɔno, na akwadaa no baa ne hɔ no, afe koraa bɛtwam. Ɛsi dɛn na ɔde nyinsɛn rebrɛ no? Ɛna maame no se wabɔ ne ba no din no deɛ, ɔno deɛ ɔyɛ Kristoni, nti wɔbɛgye na yɛahwɛ akwadaa no. Ɛna maame no se nyinsɛn, wɔbɛba ha. Nti mehwɛ akwadaa no ara kɔ anim kakra na maame no wɔyɛ ahoboa na wɔbae. Nso na wɔdi kan sɛnde sika Adɛn, ba. na maame no wɔwɔ kuro bɛn so? Wɔwɔ Asaman. Okay. Nti na wɔsɛnde sika ne tam bi gu me ba no fon so. Okay. Nti wɔsɛnde biara nso a me ba no ka kyerɛ me. Nti na maame no ne tam biara wɔkɔ hɔ, akwadaa no kɔ hospital, maame no ne no kasa, wɔne me nso me kasa. Ɛyɛ yi ma maame. Ɛyɛ yi ma maame no. Okay. Nti akwadaa duru tam akwadaa no rekɔwo no, yɛyɛ no operation. Ne nyinaa maame no wɔn sɛndee sika bae. Yɛwoo yɛ a, akwadaa no wo wie yɛ a yɛyii no nso no, wɔn sɛndee sika ma yɛde yii akwadaa no baa fie. Nti bosome akyi no, na wɔn yɛ ahoboa firi Ashaiman hɔ na wɔn baeɛ. Ɛde nneɛma, wɔn amammerɛ no, Nkrafoɔ amammerɛ baeɛ bɛyɛɛ Yima, akwadaa, bɛtoo akwadaa no Gajibo, din. Gajibo. Maame ne yɛ ɔga. Okay. Eti mo bɛyɛ kpogyee mɔ kama. Okay. Ɛna wɔn bɛtoo akwadaa no din kama. Nti wɔn too akwadaa no din wieɛ na maame no yɛɛ sɛ wɔn de akwadaa no bɛkɔ Ashaiman na wɔn akɔtoa ne hwɛ no so na me me ho aha me. Ɛyɛ nokorɛ nso me maa wɔn kwan na wɔn de akwadaa no kɔɛ. Nti na wɔn ne akwadaa no na ɛte kama. Nti ankyɛ na me maame bɛfiri mu. Nti me maame firi mu no na me frɛɛ maame no ɛna mebɔɔ no amaneɛ na ɔse o akwadaa no nso ne ne nana atena nti saa deɛ ɔbɛgya no kwan ama no aba ayie no bi no yɛyɛ ayie no wie a na wasan aba. Nti maame no gyaa akwadaa no kwan maa ne bae. Ɔgyaa wo ba Nita yi Ɛkwan ɛma ne ɛmaa bae. ne Saa bae. time no ɔne ne ba ketewa a wawo no yi? Ahaa Okay. ɛna wɔn baeɛ. Nti yɛyɛ ayie no wie na me nso megyaa akwadaa no kwan, me ba Nita no kwan sɛ wɔnkɔ. Nti no saa wankɔ ɛna wɔde kɔɔ Adwosoni no hɔ. Wɔ maa yi hɔ. Ɛyɛ wɔ maa yi hɔ. Enti me me frɛɛ maame no sɛ Anita sim ɛɛba ɛna maame no se yoo nti ɛmmɔ anwummerɛ bɛyɛ seven deɛ ne wabɛdu. Nti seven no bɔɔyɛ a maame no frɛ me na ɔse ah Anita sii mu tam bɛn? Ɛna me ka tam a wɔde sii mu kyerɛɛ no ɛna ɔse atɔ saa berɛ yi wɔmmɛduru. Ɛne ɔmaa. Enti me yɛɛ na me ka kyerɛɛ maame no sɛ ɛneɛ ɔma me mfrɛ no na menhu baabi a Wadu. wɔwɔ. Mefrɛɛ no a ɔse mewɔ dwo so. Menkɔ ɛna mese ah na obi a mɛgya wo kwan de wo akɔsi kaa mu atwa tekiti ama no ɛyɛ dɛn na wowɔ dwo so? Ɔse mewɔ wo maa hɔ. Ɛna mese wo maa nso ne hwan? Ɔse mɛfrɛ wo mɛfrɛ wo na ɔkatee me. Ei! Enti mefrɛ firi hɔ na mefrɛ me ba no a na wɔmfa. Enti wei nso ɔno nso ne frɛ no a. Saa tam no akora ketewa no wɔ he? Na akora no ka ne ho. Na akora no anya sɛn? Saa tam no akora no, ɛm sɛ afei na akora no anya 8 months. Yoo. Na no afei na wɔrewea. Enti saa wɔkɔɔ wo maa hɔ no, wo wo maa no deɛ wɔnim sɛ wɔne ne na nyem akora no ankasa. Na boy no bɔɔ n'ano ka kyerɛɛ no sɛ mo wɔ nka ɛnkyɛ. Maame kasa, wo deɛ kasa. Boy no bɔɔ n'ano sɛ mo wɔ nka na ne papa rebɛfa no akɔ aburokyire. Wo maa no nim sɛ na wo ba no ɛne ne Wɔnyem na ɛne nyem. ne na nyem. Ah. Ɛma me ɛyi me sister baako koraa yɛ yi wɔn mmienu kɔsi Asia wɔn na me na me Ɛna sister no ɔmaa no baako. bɔɔ wo ba no ano sɛ Mo ma wɔ wɔn nka. nka nyɛ saa aburokyire no Ne ɛbɛbɔ no papa ɛmfa no ɛna nkɔ. wɔde bɛhyɛɛ wei. Ɛna wɔde bɛhyɛɛ wei. Agye ta o, abusuafoɔ, final case o, international case o, gargantua o, agye ta. Yoo, yɛnkɔ ɛ. Enti wɔde bɛhyɛɛ no, woman no deɛ na ɔnim sɛ akwadaa no ɔne ne na nyem na ne ɔmpɛ sɛ ne papa no bɛhu. Ɛna kyerɛ sɛ wɔne akwadaa no redi atetɛatetɛ. Nti akwadaa no nso ka kyerɛɛ no sɛ wɔde obi rehwɛ no. Wo ba no bɔɔ wo maa no amaneɛ? Ɔbɔɔ wo maa no amaneɛ nti ɔno deɛ na ɔyɛ aware. Ɛso ɔma kyere mu gu, nyɛ saa? Yoo. Nti wɔfiri Accra hɔ nom baeɛ na wankɔ biom na kyerɛ sɛ wakɔyɛ ka wɔ wo maa no hɔ. Aba ne kunu hɔ. Aba ne kunu hɔ. Yoo. Yɛfrɛɛ no ne ne kasaeɛ a. Ɔse ɔno deɛ Nkran hɔ no wɔnkɔ bio na ɔde akwadaa no abrɛ ne papa. Ɛna me se ah akora obi a yɛabɛto akwadaa no din a wɔ Nkranfoɔ akwadaa no ne papa bɛn? Wɔse wɔwɔ dwo so me deɛ mede no abrɛ no. Enti me ara metuu anammɔn de hwehwɛɛ wɔn a n'akyiri akwan kɔhuu efie a wɔte mu, kɔhuu baabi a wɔtɔn adeɛ nso. Mekɔɛ nso, nokorɛ mekɔɛ no na ma wɔn a ne maame mpɛ sɛ mɛwura fie hɔ na makɔhu akwadaa no. Hwɛ! Enti meyɛeɛ ara na mede trick bi wiee maame no na kyerɛ sɛ metumi wuraa fie hɔ nom na me ne maame. Ɛduru hɔ koraa ɛyɛɛ ntɔkwa. Akwa ɛwɔ ɛɛ akwa no ɔyɛ ɔbaa anaa bɛɛma? Bɛɛma. Okay. Enti me ne maame no rekasa na mmom Nyame anim nokorɛ no maame no medi no dwuma. Wobɛdi no. Sɛ obi ba baayewa sei sɔre a ofiri ne fie bɛda hanom da biara nso wohu no. Akwadaa no koraa nyem yɛn nyinaa ne yɛse ɔba fie hɔ wo maame no nso wohu no. Moantumi ampɛ akwadaa no maame akyiri akwan bɛpem sɛ akwadaa no awo a Woahu sɛ akwadaa no, yɛde no abrɛ wo a wɔnenam he a, wo nso maame no, woafa no a modware no, worekɔ baabi a akwadaa no hyɛ w'akyi. Ne maame no sɛ wɔayɛ mfomsoɔ na wɔsrɛ me asɛm no, baabi a abɛduru no, ani annya nti no, wɔbɛhwɛ na problem bi a ɛwɔ hɔ biara, yɛasɔlvo na wɔne me kasaeɛ na wɔdwodwoo me bo. Nti me deɛ, mekraa wɔn sɛ merekɔ. Mahwɛ ne mu ara bɛpem, obiara mmɛkaa ho hwee. Mehwɛ a ma ɛyɛ sisie na wɔn de sisi wɔ bi ba bɛɛma. Ei Nyame nhyira wo wate sister. Wɔn abɔ ɛka ɛnte dɛɛ sei na mo agye akwadaa no free na me se me nte aseɛ. Eti wo maa no ɔno ɔwɔ he? Wɔwɔ dwoso. Anita no nso wɔ he? Anita no nso wɔ bɛkyɛm. Ɛhɔ nso ɛ? Sɛ wɔkɔ trek no ɔde nam na ɔkɔ. Ei! Wɔwɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 22. Ɛna ɔnam na sɛbi eku yɛdiri na nko ara. Bɛkyɛm ɔno no so ɛhɔ ɔkɔyɛ dɛn? Ɔhɔ nom na ɔteɛ, wakɔ tena. Ɛhɔ na ɔno wakɔ ha adan. Ɔkɔ ha adan, ɔne na ɛseɛ so wɔ ha adan na ɔte hɔ. Eti ɛba no deɛ omaa no agye no. Omaa no agye no. Obi nhwɛ no. Obi nhwɛ no ntua ne hospital bill ɛne ne biribiara no. IBJ girl no mafrɛ no. Okay. Ɛne ne biribiara, ne ne documents nyinaa wɔ ha. Mede ne nyinaa ba. Ayɛ a mom yɛmfa nto so na yɛhu ɛɛ documents no. Biribiara ne akwadaa no ho biribiara a yɛyɛɛyɛ. Eti seesei no wo maa ne maame nso anya akokoduro. Anya akokoduro, mese Tete yɛhwɛ. Romafoɔ akokodurufo agye Yɛhwɛ akwadaa no. wɔn ara sɛ nka wɔn bɛba mpo na wɔn abɛka nyansasɛm bi koraa de akyerɛ. Up to now. Maame wei deɛ ɛsɛ Ghana mom yɛma no award o. Wate. Ebi nsi da. Akwadaa no ho papers ne Sister woyɛ biribiara. deɛ ni? Mepakyɛw meyɛ Asanteni mefiri Kumawu. Hey! Akwadaa no ho papers ne biribiara ɔkɔɔ hospital. Ne biribiara ɛna egu ha. Yɛ yi mɛ yabɔ ka soso yi. Ɛna egu ha no. Bra ne biribiara mese me nto ngu. Ne biribiara ofiri day one wɔnye mo yɛ ɛbɛpem ayi wɔkɔtwa ayi nyinaa ne papers ne nyinaa ɛna egu ha. Wɔmɛtua so wagye akwadaa no a wɔmɛtua ne Wɔmɛtua sika owura ne ka. ɛ na wɔnkɔ ne baabi na wɔmfa Daabi ne na ba. adɛn ɛsɛ yɛyɛ DNA ne yɛhu akwadaa ne papa na wɔgye ne ba. Bia Akwadaa na. no deɛ ma wohu wo maa no a na wohu akwadaa no a. Ɛnka hwee. Ɛtumi si da biara. Ɔsɛ ne paa nso na ɛnyɛ ne ba. Ɛbɛtumi aba sɛ wɔn a ne kura ɛnyɛ ne ba, yima no nso ɛnyɛ ne ba. Eti akora no deɛ baabi wɔ hɔ biara deɛ ne nua mɛfa wo nka yɛbɛyɛ na nokora da adi. Na sɛ yɛkɔyɛ na yɛ yima no ba a, ɛhɔ ne yɛbɛkyekyere ka dontwo ɛde asoa wɔn a no ne ne maame no na wɔn atua. Yima ɛte sɛn? Sɔ mic no mia wasɔ. Yɛ a na wama ne so. Mepaakyɛw woba yɛ show yi so a yɛwɔ bible, yɛwɔ Quran, abibifoɔ kosua, schnapp ne bodua. Wopɛ deɛ he? Mampɛ bible. Ɛna ɛda wo no fa. Pagya kɔ soro. Bɔ odin. Manuel Tulasi. Mekura bible. Mekura bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Yima mpakyɛw asɛm yi a wa ma o ɛɛ Yanita maame reka yi sɛn na asɛm no startee yɛ? Um, ma mehyia Anita that was um 2002 uh, 20 20 22. Ɔno nso wa confuse o. Maame confuse yɛ mehyia no 2000 um, 2022. Ana yɛ friend yɛ but na nhyɛ. Wo hyia no ɔfa he because wo te ahyɛ ama wo hyia no he. Ah like me me ba Kumasi nti me ne no exchange of contact. Ana me me call back. Kumasi he na wo hyia no? Kumasi, me me ba Bɔn. Aha, nti hɔ na wohuu no? Aha. Okay. Nti yɛ exchange of contact na me call back. Nti me call back na ayɛ sɛ nkɔmmɔdie mu based on sɛ ebi a eh, relationship ba eh, anlasti ana me forget yɛ. Na ɔbɛkyɛ ɔbɛsra wo wɔ Ashaiman hɔ? Aha, yɛ ɔbɛsra me wɔ Ashaiman hɔ. Me wɔ hɔ one day bi na ɔfrɛ me sɛ o, ɔne n'adamfo bi aba Accra na ɔpɛ sɛ ɔhu baabi a meyɛ de. Wowɔ? Mewɔ no ba. Ana me sɛ okay ɔmbra. Nti ɔbaeɛ no, ana ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔsrɛ me a na ɔnkɔ sɛ da no na ɔbɛdi 2 days ansa na wayɛ dɛn. Wakɔ. Wakɔ. Ana me sɛ okay, obi a mehu mehu once a masan hu deɛ problem biara nni hɔ. Nti ɔspɛndi saa 2 days no. Nti yɛ have affair. Wobɛ have wafrɛ wɔ firi bonto saa twɛ firi deɛ sɛ nya deɛ abɛma deɛ akɔmɔ deɛ mo se twɛ firi mo bɛdidi mo bɛ nkura mo sɛ yoo. Nti ma ɛbaa ne saa ne na ɔde kɔɛ nti ɔde kɔɛ no mewɔ a ne bɛyɛ months mu na ɔfrɛ me wɔ phone so ka kyerɛ me sɛ ɔnyim nti ɔkaeɛ na sɛ ɛbɔ me hu kakra. Adi nti na ma ɛbɔ wo hu? Because that very day na yɛave affair no me ka kyerɛ no sɛ o mpɛ sɛ anka ɔprotect me ebi ɔnom aduro sɛdeɛ ebi a ɔnkɔfa pregnancy bi amba nti wanka ho hwee no na me meka sɛ ebi a wayɛ family planning because ɔbaa deɛ sometimes no sɛ ɔno nim deɛ ɔyɛ a ɔntwentwen ho sɛ ma ne aduro anaasɛ biribi saa nti ɛkɔbaa ne saa no ɔka kyerɛ me sɛ ɔma me 2 weeks mepɛ ndwen ho na ɔno ɔpɛ sika akɔyɛ de akɔyi nyinsɛn. Nti ɔkaeɛ no ɛbɔ me hu na meka kyerɛɛ no sɛ daabi, ebia efie a mefiri mu no biribi sei nyɛ den nni hɔ nti sɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛwo a wodeɛ mɛhwɛ ba no nti ɔnyɛ n'adwene yie. Nti mewɔ hɔ na ɔsan bɛfrɛ me sɛ o ɛɛ deɛ ɔkaeɛ no mesi dɛn ana mesi o mɛhwɛ sɛ if only sɛ ɔpɛ sɛ ɔwo ɔwo deɛ a fine. Nti ma me ne no wɔ phone so asɛ ɔma me bɛhu sɛ ampa ɔnyim na mengye ndi deɛ ma me bɛgye di ne sɛ ɔstarte sɛ ɔkɔ antenatal nti ɔsɛne me antenatal card a ɛkyerɛ ne din Anita dɛ ne biribiara egu so egu so nti na ayɛ sɛ me nso mebɛnya interest sɛ wakyerɛ me nokorɛ no deɛ a ɛndeɛ deɛ ɔbɛka biara no mɛbɔ me ho bɛyɛ ama no mɛyɛ ama nti na megu so yɛ no kakra kakra saa mesɛne ne sika a ɔbɛkɔ antenatal bi a ne didie mu saa nti ɛkɔba ne saa na mese ah menim wo parents because ɛyɛ deɛ obi a wo ne obi nim deɛ ɛyɛ sɛ mete wo parents nka nti ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔwɔ n'adamfo bi wɔ Imaaya no ama ne so kakra. Apakyɛ. Nkurɔfoɔ ɛyi langasefoɔ no bi ɛnti. Ama ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔni ɔmaame hɔ na ɔwɔ n'adamfo bi hɔ na ɔbɛkɔ ɔmaame hɔ nti sɛ ɔkɔ ɔmaame hɔ deɛ a ne mɛte ɔmaame nka nti ɛwɔ mu a na ɔbɛka kyerɛ me sɛ wakɔ ɔmaame hɔ nti ɔkɔɛ no me koraa menni ɔmaame number, ɔno Anita pɛ na mewɔ ne number nti ɛwɔ mu a na ɔde ɔmaame line frɛ me sɛ mensɛ ne sika nyɛ de ɛnsusu ma no nti mesɛ ne sika no ana me mebɛyi ɔmaame number ɛfrɛ ne sɛ mesrɛ na ne ba ne sɛ ɔnyim ɛnukurɛ nukurɛ wɔ mu saa na ana maame no bɛka kyerɛ me sɛ ampa sɛ ne ba no nyim na mewɔ ɛnyifa ana meka kyerɛ ne sɛ aha na mewɔ ahyɛnma na ana ɔsɛ okay fine sɛ saa deɛ a mayɛ lucky sɛ membɛn a ɔmo nkɛnyɛ saa deɛ anka ɔne ne ba no bɛtu ho anamo ayɛ den aba abɛhwehwɛ me akyi akwan ana meka kyerɛ ne sɛ ma meyɛ sorry sɛ biribi sei ayɛ den aba na maame no gye tom sɛ okay fine ɛndeɛ membɔ me ho mmɔden na menyɛ den menhwɛ na menhwɛ nyinsɛn na menhwɛ ne ba no so nti yɛyɛ ne kakra kakra saa na mesɛ ne sika ɛde ma ɔmo nti mimi kɔbɔ me maame amaneɛ na me maame sɛ o anyɛ abɛ awie nti ma menyɛ den ma membɔ hu ɔne maame no bɛyɛ den ɛbɛkasa ɛbɛkasa na aw baatan papa na yɛasɔ akɔla no mu nti ma yɛyɛ ne kakra kakra saa na ɔde bɛyɛ den ne 9 months mu ɔde bɛwo ɔbɛwo koraa no operation biribiara me maame na ɛfa kaa no ɛsɛne biribiara yɛ den ɛma ɔmo. Na maame fa ka no woyɛ de adwuma? Ma me yɛ me wɔ into business kakra me de support mu. Okay. Aha, nti me nso me support deɛ ba asɛ dodoɔ no ayɛ me maame. Wo maame. Because ɛhɛn nti ɛbaa ne saa na maame no frɛ Anita maame frɛ me sɛ obi nwo ba ngyae ɛyɛ sɛ me nso me di akyi bɛyɛ den ɛbɛhwɛ biribi a amowɔ nti ɛbaa ne saa me maame bɔɔ me busafoɔ no bi amanneɛ sɛ saa deɛ a amoma yɛnkɔhwɛ baabi a girl no wɔ na ɛdi nto a ɛwɔ hɔ no yɛnto din na ɛne amammerɛ yɛ sɛ yɛyɛ den. Mommɛyɛ nkrafoɔ mo sa po nsuo firi Nkran ɛba ha bɛyɛ kɔgye mu nyinaa ka ho. Nti ma a yɛyɛ wieɛ no yɛbaeɛ saa 3 months no yɛbaeɛ ɛbɛto din no ɛyɛ biribiara nti. Yɛdi 2 days, yɛbɛkɔ no na girl no sɛ Eti edin bɛyɛ na mode ma akora no? Onassis. Onassis dɛn? Tulasi. Tulasi. Dati. Nti ma ɛbaa ne saa no, maame ne sɛ saa deɛ, ɛmfa ne ba no nyɛ de nkɔ no nkɔhu biribi a ɛyɛ de. Wo nso wowɔ. Sɛdeɛ ebi a sisi ano ɛba wɔ yɛn ntam, nti yɛbɛyɛ no kakra kakra, sɛ wehwɛ kakra na wei so ayɛ de ahwɛ. Nti ma yɛde girl no kɔɛ no, girl no wɔ hɔ getting to 6 months, 8 months, yɛhwɛ ba no, yɛyɛ biribiara kama. Nti ɔbɛkra yɛ sɛ ɔrekɔ eyi ayɛ de aba, ɛma ne gya ne kwan, ɛma ne kɔɛ. Ɔkɔ baeɛ ama still yɛsa to a. Na wada woroma wo Tulasi ɛbaa se ɔbaeɛ no, ɔbaa wawo no, wotetee moko, wosan ne ne dae? Ma ɛno ne deɛ. Ka nokorɛ, wowura. Ma nokorɛ wɔ mu saa. Wo ne ne dae? Me ne ne da ba na. Na ɛno wɔ saa ne mo yɛ anka bɛ. Dabi. Ee, wɔnsɔ. Ma yɛ. Wagyina wo ti sɛ wato pɛ mu bɛɛ hye wopɛ die paa. Ma ɔwɔ no ne deɛ, me maame to me po sɛ mahwɛ yɛ awia no ma sa akɔnyem no nti. Wohyɛ worɔba. Nti yɛgya. Na deɛ na worɔba ana adoadɔ worɔba ɛwɔ yɛ yɛnkɔe. Nti yɛyɛ ne kakra kakra saa na ɔsa de kɔɛ no, ɔsa de baeɛ na akwaraa no wiawia. Yɛwɔ hɔ a na ɔde ne baa bio. Ɔde ne baeɛ na ayɛ sɛ akwaraa no sisa no, ɔwɔ ne 9 months mu a asɛ ɔtumi na Ɔnyini. Ɛhɛn, ɛnyi ba. Nti yɛhwɛ a na ɔkɔɛ. Wei deɛ, ɔkɔɛ ne deɛ, mante ne nka bio ba. Ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ o, akwaraa no bɛdidi na masɛn. Na wasan de sika ma no ne hɔ a ɔde akwadaa no te bɛrima foforɔ dɛm ee. Nti ma ɔbɛka, nti akwaraa no 1 year mu na ɔbɛka kyerɛ me nti akwaraa no birthday, ɛno nso yɛ like yɛ celebrate yɛ me sɛn yɛ, because sisi ano akɔyɛ sɛ woka sɛ ɔmfa akwaraa no mbra a, ɔsɛ ɛndɛ ɛkyina, ɛndɛ ɛkyina, nti ɔmfa ne mba. Nti na biribi ani a yɛyɛ sɛn mewɔ ha na ɔka kyerɛ me sɛ akwaraa no bɛ start school Hwɛ. na me nsɛne ne school ho nyama na akwaraa no nyɛ de nkɔ school. Nkɔ school. Ɛna me sɛ, oh, waka yɛ asɛmpa ba. Me menim sɛ papa na ɛyɛ ne ɛhwɛ ba, nti ɛbɛyɛ a wode anka fa ne ba ne yɛ nhwɛ. Anytime bi a wopɛ sɛ wohu wo ba no anim, mede ne bɛyɛ den ɛbɛba. Mekaeɛ na ɔde me ntɔkwa ntɔkwa. Nti me deɛ, ɛma ɔno ma ɔnya access ɛde block me ne sɛ mesi ɔnkyerɛ me evidence ɛkyerɛ sɛ akwadaa no bɛkɔ school, sɛ ɔsi me nsɛn ne sika, ne uniform me sɛn ne ma o. Ɔka kyerɛ me sɛ mesi mi sisi ano sɛ mesi mi nsɛn ne sika bi ma me gyina baabi nka sɛ ɛba ne yɛ den, ɛba ne yɛ mi deɛ. Nti ɔpɛ kwan de n'adwane. Mante aseɛ ana mekɔbɔ me maame amane mama ana maame ne ne kasa ana ɔsɛ ɔnyɛ saa na ɔyɛ de ɔkae. Nti asɛ ɛnyɛ saa na ɔkae deɛ a, ɛnɛ sɛ still no ɛsɛ meyɛ de mehwɛ akwadaa no. Nti ma megu so a mehwɛ akwadaa no saa, da baako mi wɔ hɔ a na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɛma me mfrɛ ne line ni dɛ ebio. Ana ɔblock me. Nti ɔblock me na ɔblock me maame, me sisters mu, ɛne obi biara like ɔwɔ me side a ɔfrɛ no check it up wɔ ne so, because me ne ne wɔ ba. Nti ɛbaa ne saa, yɛnya access to ɔno Anita ne dɛn ebio. Yɛfrɛ no a, ɔcut call no anyway. Nti yɛwɔ na ne maame, yɛbɛfrɛ ne maame de yɛ ne ɛtu n'anim sɛ biribi sei na ɛkɔ so. Ɛkɔ so. Ana maame sɛ ɔde yɛnya abotire, ɔno bɛtu ho anam, ɔno ehu ne kura yɛ de ɛwɔ mu. Ɛwɔ mu biara. Nti yɛwɔ ana maame no bɛka kyerɛ sɛ ɔsrɛ yɛ a, ɔde yɛnka yɛn akoma nyɛ de nto yɛ yie na ɔno wodi asɛm n'akyi. Nti ɔkɔhwehwɛ baabi a akwadaa no yɛ de ɛwɔ ba, akwadaa no de a girl no ne ɔno ne ba no de akwadaa no akɔma bɛrima foforɔ. Nti ɛbɛyɛ a ɔde asɛm no kɔ woman right na wɔbɛtu nsa frɛ na yɛsɛ abɛyɛ de abɛkyerɛ asɛm. Nti yɛbaeɛ no na wɔn kaa sɛ saa deɛ a, ɛnna yɛnkɔyɛ DNA na yɛnhu deɛ ɛyɛ ne ɛba no yɛ ne dea. Aha, nti saa time no a ɔmo hyɛeɛ no, ɛbɛba no asɛ yɛso de asɛm no tutu mpanimfoɔ bi mu anim. Ɔmo sɛ o, yɛ Akanfoɔ no, sɛ ɔne obi wɔ na sɛ mogya nko ara na sɛ ɔsɛ ɔde akɔ deɛ a, ɔbɛyɛ den ɔbɛba. Nti ɛma na yɛ kɔ asɛm no, me maame ka sɛ ɔyɛ nyɛ de yɛn yɛngya akyi deɛ, nti na yɛndi akyi bio. Baa sɛ maame no nso hu ne sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛfoa ne ba no so ayɛ na adi saa bɔne no. Aha, ama yɛ Wohu akwadaa no wo asɛ sɛ wohu wo ba no ɛdi sɛn? Sisa mi hu ni deɛ, mímí hwɛ yɛ akɔdu 2 years, getting 2 years to. Eti wode w'ani hu Onassis no 2 years atwam? Atwa mi hu ni biem yɛ. Wohu ne biem? Dabi, dabi, dabi. Asɛ mi hu no wɔ TikTok, girl ni na ɛyɛ post ma ne yɛ. Sisa mi ni access to akɔla ni biem, ba maame ne na asɛ yɛ ne ne wɔ. Eti na yɛ sɛ maame ne na no wodeɛ nkɛtɛ nkɛmfa ho. Awokyɛ. Woawo akyɛ wɔ mu a. Ma ma deɛ ɛnte saa asɛ maame no ma yɛ awerɛhyɛmu sɛ ɔbɛtu because yɛyɛ wɔ akyi ɔno bɛtu ho anamɔ na biribi anya wapra ayɛ. Na sɛ ɔ biribiara koraa ni koraa na sɛ ɔde no bɛkɔ a wo ka a wabɔ sɛ ɛsɛ wɔ mu a no wɔn tua wo ka ma wo anaa ɛno nso wompɛ. Ma na yɛpɛ ba asɛ maame no na ɔtu ebi ne sɛ watu anamɔ na wapɛ me a mayɛ den. Maame mmra. Sister ɛyi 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 Tiwa mepaakyɛw wo ba no yɛse adeɛ deɛ waa w'adeɛ na ɛnyɛ a wose ɛnyɛ wo ba Nita no sɛn na akwadaa no n'abrabɔ teɛ. Ma mepaakyɛw akwadaa no deɛ mentwa ntorɔ me ba no n'asetena a wɔne me me ara koraa metumi kɔtua sika me yɛkye no tom sɛ bɛyɛ akwadaa no ɔbɛsesa nso still. Ɔyɛ akwadaa bɔne. Ɔyɛ akwadaa bɔne wanya asɛe awie. Na nyɛ ɔna atetee no. Na akwadaa no wɔ me maame nkyɛn. Nanafoɔ. Nti me maame na na ne ne te. Wɔkaa sɛ ɔnni ɔbaa wɔ ne nkyɛn. Sɛ yɛn ne yɛanyini ɔno ɔwɔ mmienu pɛ. Nti memfa no mma no. Nti me maame na na ne ne te wɔ Bɛkyɛm. Ahaa, nti na wakɔ hɔ no. Na maame no nso afiri mu. Ɛna ɔno deɛ kyinkyin atwan waka hɔ. Ɔho nti akwadaa no deɛ. Nti wobɛtumi adi bɔne sei. Wɔwoo yɛ no koraa yɛyɛɛ no operation me koraa wɔnyem yɛ na ɛyɛ me dɛ me se wei no bɛma watena ase asesa yɛyɛɛ no operation yɛde no bɛtoo hɔ akwadaa no honhono me koraa na menim se yɛnya no ne ho tɔɔ no wie sei pɛ a wɔgyee sei sunsunan ɛno ano no menhu ne biom o. Wonhu wo ba no? Menhu me ba no biom. Wohu no bɛyɛ mfie sei ni? Bɛ tam a me maame wuiɛ no a wɔbɛɛ ayie na wɔkɔeɛ no ano no. Wohu no Me bio? maame wuiɛ sɛ bɛ ayi mu ani. Three years mu ara ne yɛrekɔ yi. Menhu me ba no bio. Wɔmfrɛ wo? Phone so na me ne ebi ɛ wei koraa no wɔmfrɛ me. Ɛnyɛ me na mɛfrɛ no a. Me na mefrɛɛ no gyee wɔmaa no number wɔ ne hɔ. Nti wɔmaa no seesei nti wɔn nso sɛ kyɛ sɛ yɛmoanya ba nti yɛafa. Nti wɔn kyɛ sɛ asɛm no siiɛ koraa no. Menim sɛ nka wɔbɛtu ho anamɔn abɛka biribi koraa akyerɛ boy yi ne ne maame, na ka ebia sei ne sei, ɛka a ebia wobɔeɛ no, ebia bra sei ne sei ne yɛnhu deɛ ɛbɛyɛ. Kyerɛ sɛ akwadaa no de kɔmaa wɔn a yɛtuu ho anamɔn, wɔmmɛkaa hwee, me koraa no wɔmmɛkaa hwee, kyerɛ sɛ wɔanya ba firii. Enti seesei sister deɛn na mopɛ sɛ yɛyɛ ma mo? Me deɛ seesei no, deɛ mepɛ sɛ moyɛ ma me ne sɛ, Ɛnyɛ saa a, wɔde bɛdi obi foforɔ. Enti boy no ka bi a wabɔ biara no. Sɛ wɔagye ba deɛ a. Wɔagye ba no deɛ a, wɔntua boy no sika ma no na me m'aso mu nyɛ dɛn? Ɛnyɛ Because wowɔ mu a no na wonim sɛ wo ne akwadaa no nyɛ. Wɔnim paa. Ɛna wobɔɔ n'ano. Evidence nyinaa na ɛwɔ ha. Ayi a wɔne akwadaa no kɔɔ wɔne no yɛeɛ a, obi tweeɛ. Ɛne no kasaeɛ, ɔkaa sɛ akwadaa no. Ɛmfa nsɛm wɔnka no seesei. Wɔka a ne papa ɛbɛfa no atu kwan. Na aburokyire no wɔkɔɛ? Wɔnkɔɛ nso bɛpem saa bere. Wɔnkɔɛ nso bɛpem saa bere. Ɛnɛ deɛ wɔhunu kwan. Wose bɔ akwadaa no mmra wo dɛm na ɛma no aduro ɛnom. Ɛna akwadaa no se ɛna nyinsɛn ne nsa. Ɛna akwadaa no sɛ ne maame de no kɔ asɔre ɛwɔ baabi. Ɛnokorɛ nso sɔfo bi ka kyerɛ me ne no kɔ asɔre. Sɔfo bi ka no mmerɛ bi a atwam sɛ. Me ba no, ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛnyem no, ɔnyem na sɛ ɔkɔyi a, ɔne akwadaa no nyinaa na ɛbɛwu. Enti ɛhyɛ saa akwadaa no adwene nti saa wɔne boy no nyem yɛ a wɔkaa sɛ wɔmmra na wɔma no aduro na ɔnyɛ na akwadaa no ka kyerɛ no sɛ me maame ne me akɔ baabi ama sɔfo bi aka. Enti sɛ meba wo dan mu na ade aduro no ma me na mewu a, wɔse aa me ne yɛbɛkye me. Na wɔse na mawu awie no, ɛbɛyɛ dɛn ne yɛatumi akye wo? Wɔse aa wo deɛ bra. Ɛna akwadaa no ankɔ. Nti ɔmaa no ɔyɛ de adwuma. Ɔtontɔn fon kɔba ne charger mo ne. Ɛwɔ yi. Ɛwɔ ɛdwo so. Ah awurade. Ah maa. Mmaayewa aba ha dwen. Hwɛ me ba no paa. Akwadaa no yɛ ne ho saa. Deɛ ɛyɛ me ya ne Omar ne maame nom adeɛ a wɔn yɛ no. Ei. Yɛnfa nnipa Wɔn saa anya o. ho de akwadaa no ato papa wɔn Wɔn asan ato ne din foforɔ. Ato ne din foforɔ akwadaa no Ei! papa wɔ aburokyire wɔn ato wɔn de ato papa no a wɔn afa koraa kyerɛ sɛ wɔn anya ba firi ne yɛtu nnipa asase deɛ wɔ fam yɛ deɛ tiatiatiatia yɛne wɔn nni manso bia ɛka a yɛabɔ no. Na mo mpɛ sɛ yɛbɛyɛ DNA no? Ma DNA no deɛ yɛne yɛni sika sika yɛ hɔ ne yɛde ahwɛ akwadaa no. Nti so wɔn bɛnya sika me ayɛ DNA ne dea, ne ba no yɛ ne dea na watua yɛ ka ma no. Na se yɛne yɛ saa te sika saa yɛ DNA ne de. Mepaakyɛw receipt egu table so nti wontumi ntwa akra me nipa mu ɛka paa nka anomabo nkrataa hu a egu TV so yi eei Anita bɛkyɛm Anita. Ne nyinaa yɛ egu ha. Ne nyinaa yɛ yima yima ho ɛka nko ara. Yima nko ara ɛka nko ara na egu ya saa no. Anomabo nkrataa hu hwɛ ɛna egu hɔ bebrebe no. Yima nko ara ka na egu ya saa. Wɔnyem yɛ no ɔkɔtwaa yi. Scan ahodoɔ a wotwitwaeɛ. Wotwitwaeɛ ne nyina. Ee bɛkyɛ mu Anita. Bɛkyɛ mu Anita. Ne nyinaa na egugu ya. Mepaakyɛw IBJ sister tena ase momfrɛ no ma yɛ wae ada so ɔmaa no ana Anita no momfrɛ no ma yɛ ma maame bɛwie 10 minutes no momfrɛ no. Ee sister aha ma ne ntena ase paakyɛw. Ɔmo frɛ no ma yɛ. Frɛ no ma yɛ paa na bɔne nsuma. Sɛ owura yi bɔne wɔ ne tirim na ɔsɛ ɔbɛyɛ wo biribi a, nti ade taa bɛfa ho adi. Abigya mo frɛ no ma yɛn ɛne wɔ maa tɔ no a ɔno deɛ wanya ba firi no. Ɔte dwe so tɔn phone covers wanya ba firi. Ne maame agye sɛlɛmɛ tuo sɛ hɔ ano so wɔn anya no. Berɛfoɔ yɛnkɔ abra akɔ tak. Yɛma yɛn atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba ɛba Qualitac Dental Clinic. Qualitac, yɛwɔ Kumasi Pataase, Kaakyire Ama Agyeman building no so. Hɔnom na wobɛhu Qualitac Dental Clinic. Afei nso wokɔ Wasaa Kuropɔn so a, Government Hospital Road no, wobɛhu Qualitac Dental Clinic wɔ hɔnom. Dunkwa-Ɔnɔfe, NIB Road no, wobɛhu Qualitac Dental Clinic wɔ hɔ. Qualitac ɛyɛ dental clinic. Mesrɛ wo awia yi frɛ Qualitac wɔ 0538 25 0078 anaasɛ 0545 90 68 88. Qualitac deɛ ɛsɛ yɛn ho nsamrane sɛ sɛ wosere ma wo confident aba soro yɛbufu yɛbusi wo confident no ɛno ara ne Qualitac Dental Clinic. Awia yi wo se na atu na apɛ sɛ wosi. Obi wɔ hɔnom a ne se atu onim sɛ ɔse a ɛnyɛ yie. Obi wɔ hɔnom ɔse me se no tuiɛ no mekɔɔ baabi ɔmo si maa me no ama pampan aba m'anum. Obi wɔ hɔ nso so a ɔse me se no tuiɛ no mekɔɔ baabi kɔsiiɛ no mekasa a na ayi atɔ m'anum. Mesrɛ wo woankɔ baabi papa woankɔ baabi a yɛbɛtumi asi ae ɔkasa a wobɛhu na ne se no ayi na ɛwoso gyɛgyɛgyɛgyɛ ɛwɔ n'anum. Woankɔ deɛ onipa a onim yɛ hɔnom. Yɛwɔ trained doctor a wakɔdale wɔ setuo ne si no mu a ɔbɛsi ama wo. Yɛ, yɛsi no, yɛresi ama wo a, yɛresi no sɛdeɛ Nyame de ma wo no pɛpɛpɛpɛ na ama wo. Yɛde wo se colour no ara na ɛresi de ama wo. Nti ɛnyɛ sɛ yɛresi ama wo na worekasa na ayi. Obi wɔ hɔnom koraa ɔse mekɔeɛ no, mese mempɛ deɛ ɛyiyi because ɛse no ɛwɔ mu bebree. Yɛwɔ deɛ ɛyiyi ne deɛ ɛnyiyi. Mekɔeɛ nso no, mehwɛeɛ no wɔde deɛ ɛyiyi na ahyɛ hɔ na wɔde super glue asɔ de atare m'anum. Nti yɛde super glue asɔ atare w'anum no deɛ, Wote mu sɛ bɛma pampan koraa aba w'anum. Ba woba Qualitac Dental Clinic a, yɛnya ntoboaseɛ si se no, deɛ ɛwɔ sɛ yɛsi ma wo no, yɛsi ma wo pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Afei nso boɔ no nso deɛ ɛda fam koraa. Qualitac yɛwɔ payment plan wɔ hɔ de ma wo, nti mɛnsuro sɛ ebia ei, merekɔ yi, bia ne boɔ no ɛyɛ den anaasɛ mentumi ntua. Tutu ammirika na bra Qualitac Dental Clinic na yɛnsi ma wo. Afei nso obi wɔ hɔ a, ne se no ayɛ very yellow. Ɔkasa wɔ nipa mu a na ɔfɛre. Ne se no ayɛ brown. Mostly ɛyɛ a yɛn nuanom a wɔn a wɔpɛ tobacco tobacco ne coffee coffee no, bohu sɛ na ne se no ayɛ very yellow. Ɔkasa a na ɔfɛre. Mesrɛ wo bra Qualitac Dental Clinic na yɛnyɛ teeth whitening mfa ma wo. Teeth whitening no yɛyɛ ama wo ama wo nse no ayɛ fita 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 sɛ nwera. Obi wɔ hɔnom a na ne nse ase yellow yellow bi hyehyɛ hɔnom. Bebree no ara ka no piff. Obi wɔ hɔ ɔse piff wɔ me nse ase na ɔno ara te fie de sekan ne nyiwan reyiyi. Mesrɛ wo, mɛnyɛ saa. Woyɛ saa a, wosan de problem no resan ma wo ho bio. Bra Qualitac Dental Clinic na yɛnyɛ cleaning and polishing ma wo. Yɛnyiyi saa nneɛma no a ɛwɔ wo se ase no nyinaa mfiri hɔnom. Because sɛ woanyiyi na ɛkɔ so wɔ wo ɛkɔ so wɔ wo nse no ase a, bohu sɛ ɛrekɔ mmerɛ rekɔ n'anim no, ɛbɛyɛ bebree, ɛbɛma wo nse no atutu. Bohu sɛ wowɔ hɔ a na wo nse no ɛrehyɛkihyɛki ɛfiri sɛ fi no a aba aseɛ no dɔɔso. Saa fi no a ɛsan wɔ aseɛ no ara de pampan ba w'anum. Afei wokasa a, bohu na ntasuo gyina w'ano nkyɛn ne w'ano nkyɛn no, wokasa a na ntasuo firi w'anomu ba. Efi wɔ w'anum, efi wɔ tɛkyerɛma so. Wo ara wokasa a, wotumi hu sɛ yes, pampan no anaa scent no a efiri w'anum reba no, ɛɛhu yie. Enti bra Qualitac Dental Clinic, yɛnyɛ tooth cleaning mma wo, yɛnyɛ teeth whitening mma wo, na yɛmma wo se no nyɛ fitafitafitafita sɛ nwera. Woyɛ obi a woyɛ adwuma wɔ nnipa mu a wosan kasa wɔ nnipa mu, ebia wo program bi reba so, woreba abɛware, mesrɛ wo hwɛ w'anum a na sɛ wosrɛ a ɛnkɔ yie koraa. Tutu ammirika, yɛ 2025 bride, Qualitac se mo mmra, yɛwɔ package soronko koraa de ma wo. Enti wo ne wo kunu no, mo nyinaa mommra Qualitac Dental Clinic a yɛasoɛeɛ wɔ Kumasi Pataase, Kaakyire Amaagyeman building no so, anaasɛ Wasai Kuropɔn, Government Hospital Road no, Dunkwa-Ɔnɔfe nso yɛwɔ hɔnom. Mommra na mommɛka nkyerɛ yɛ sɛ yɛyɛ 2025 bride a yɛreba abɛware. Enti momfa mo teeth whitening package no mfa mma yɛn. Na mese mo bɛ enjoy teeth whitening package no paa. Afei nso obi wɔ hɔnom ɔse me se no anhyehyɛ yie. Obi wɔ hɔ ɔse me se no koraa atwetwetwetwe mpena. Obi wɔ hɔ a ne se no bi wɔ soro bi wɔ fam. Mesrɛ wo bra Qualitac Dental Clinic na yɛwɔ braces wɔ hɔnom. Yɛde braces no bɛ correct wo teeth no ama wo na baabi a atwetwetwetwe mpena no yɛahyehyɛ no yie kama de ama wo. Yɛbɛ correct wo teeth no. Afei nso braces no yɛwɔ mu ahodoɔ mmienu. Yɛwɔ fashion braces wɔ hɔnom. Ɛno no ɛnkɔrɛte teeth no. Dwuma a ɛdi ara ne sɛ ɛyɛ fashion. Obi wɔ hɔnom ɔpɛ life paa. Obi wɔ hɔ sɛ mepɛ sɛ mebɔ pireman. Bra Qualitac Dental Clinic na yɛmfa fashion braces no bi ngu wo se no so ma wo na ɛmmɔ life. Ɛyɛ fɛ yie paa. Afei nso obi wɔ hɔ sɛ mewɔ gold wɔ hɔnom. Mepɛ sɛ mesi me se no gold anaa mede gold si me se no so. Ne nyinaa yɛyɛ bi wɔ Qualitac Dental Clinic. Afei nso kaka. Kaka yɛ ade a ɛyɛ yie. Sɛ kaka wɔ wo so a, wo ankasa wotumi hu. Kaka tumi yɛ wo ya, wote hɔ a na w'akoma abom pampampampampan because kaka ɛya. Anwummerɛ a obiara da no, saa tam na kaka ba. Kaka yɛ nkoraa, mpanyinfoɔ, obiara kaka tumi yɛ no. Obi wɔ hɔnom a, wo ba ketewa wotwi ne se a, wobɛhu sɛ na tokuro da ne se mu. Mesrɛ wo, ntena fie. Obi wɔ hɔnom nso a, kaka no ɛreba a, wo se no a kaka no wɔ so no, ɛtumi yɛ very white. Nti ebia w'adwene bɛyɛ wo sɛ, oh, me se ayɛ white yi deɛ, metwi me se no yie, ɛno nti na ama me se no ayɛ white no. Ebi wɔ hɔ nso a, deɛ wo se no akaka no wɔ so no, ɛtumi yɛ very yellowish anaa very brown. Obi wɔ hɔnom nso, ɔhu a ɔse ɛyɛ no fɛ. Mesrɛ wo, kaka ɛyɛ yie. Kaka tumi sɛe wo nsene a ɛwɔ w'anum no nyinaa. Obi kaka ba a, ne mfono tumi hono ma ne ti hono. Mesrɛ wo, ntena fie. Bra Qualitac Dental Clinic. Woba na sɛ ɛwɔ sɛ dɔkta tu ma wo a, ɔbɛtu ama wo ama wo ho atɔ wo. Woba na sɛ ɛwɔ sɛ dɔkta fiili mu ma wo a, ɔbɛyɛ mu adwuma na wafiili mu de ama wo. Ntena fie mfa kɔnkɔɔhyen biara ngyinagyina w'anum. Obi wɔ hɔ a ne kakaba a ɔsɛ mede patrol gyina m'anum. Obi wɔ hɔ a ne kakaba a ɔsɛ metete ahaban bi hyɛ hɔnom. Dɛm a woyɛ no na ɛreporɔ w'anum. Obi tenaa fie de patrol gyinagyina n'anum saa no, ɔbaa yɛasoɛeɛ na n'anum nyinaa aporɔ. Mesrɛ wo ntena fie. Kaka ɛɛhu, kaka ɛɛya nti na mesi so bie no. Bra Qualitac Dental Clinic na yɛntuma wo. Awia yi, frɛ Qualitac Dental Clinic na wo ne yɛn ndi ɛse ho nkɔmmɔ biara. Adeɛ bi a ɛfa wo se, w'anum, wo oral health deɛ, ɛhɔ ara ne Qualitac Dental. Nti awia yi frɛ yɛ ɛwɔ 0538 25 00 78 anaasɛ 0545 90 68 88. Qualitac ɛwɔ Kumasi Pataase, Kaakyire Amaagyeman building no so hɔnom na wobɛhu Qualitac. Movie House opposite hɔnom a wobɛhu Qualitac ɛwɔ hɔnom. Wasaa Kuropɔn nso, Government Hospital Road no adjacent um, adjacent uh, Magistrate Court no, wobɛhu Qualitac Dental Clinic ɛwɔ hɔnom. Dunkwa Anɔfe nso, NIB Road, wobɛhu Qualitac Dental Clinic ɛwɔ hɔnom. Nti awia yi frɛ na wo ne yɛn di ɛse ho nkɔmmɔ nyinaa. Qualitac nso, yɛyɛ dental, yɛyɛ scan ne x-ray wɔ hɔnom. Woba na wɔsɛ yɛtwa wo scan a, yɛbɛtwa wo scan ama woahwɛ sɛ obi a kaka wɔ ne so. Woba a yɛnyɛ ɛno ara ne sɛ yɛreyɛ ama wo anaa yɛrebɛtu. Yɛbɛdi kan atwa wo scan na yɛahwɛ baabi a kaka no adidi aduru ansa na yɛatu de ama wo. Afei nso halitosis ɛyɛ anumkankan. Mesrɛ wo, anumkan yɛ adeɛ a ɛha adwene yie. Sɛ anumka wɔ wo so a, bra yɛ, woba yɛn asoɛeɛ a, yɛdi kan hwɛ cost no. Deɛ na ɛde halitosis no baeɛ. Obi wɔ hɔnom ɔnya ulcer koraa no a, ɛtumi ma n'anum pampan ba n'anum. Obi wɔ hɔ nso a, ne ti, pampan no a ɛwɔ n'anum no, ɛfiri ne tim. Ne nyinaa woba a, ɛnyɛ yɛ wofitiiɛ ara na yɛtreati ama wo, daabi daabi. Yɛdi kan hwɛ cost no. Ɛyɛɛ dɛn na pampan no baa n'anum? Pampan no koraa firi hefa? Deɛ na ɛyɛ ma wo a, ɛbɛboa wo. Yɛhwɛ baabi a ɛfiri ansa na yɛatreati. Mesrɛ wo, sɛ w'anum, sɛ wokasa na pampan wɔ w'anum a, ɛma wo confident kɔ fam. Ebia woyɛ ɔwarefoɔ, woaware, na sɛ wo partner, wo kunu anaasɛ wo yere pampan wɔ n'anum a, ɛma anadwo nkɔmmɔdie koraa nyɛ dɛ, ɛfiri sɛ ɔrekasa yi anaa ɔreba w'anu, ɔreba wo nkyɛn yi, n'anum pampan, nka no a ɛwɔ n'anum no nti, ɛma feeling no nyinaa te kɔ. Mesrɛ wo bra Qualitac Dental Clinic na yɛn yɛnhwɛ ma wo, yɛn clean w'anum, yɛma wo yɛma wo product a wode bɛ treat pampan no ama no akɔ. Wokasa gu obi so a, na wo ankasa wotumi hu sɛ pampan no a ɛrekɔ ɛfiri w'anum ba no, ɛnyɛ. Sɛ pampan wɔ w'anum koraa wodidi a, ɛnyɛ dɛ. Ɛnyɛ wo dɛ ɛfiri sɛ fi gyina wo tɛkyerɛma no so. Wonte aduane taste. Mesrɛ wo bra Qualitac Dental Clinic na ɛba pampan a ɛwɔ w'anum paa deɛ a, ɛhɔ ara ne Qualitac Dental Clinic. Afei nso yɛnyɛ oral care kakra. Mesrɛ wo, ɛnyɛ hwee koraa no, every 6 months deɛ, ɔsɛ nka wo visit dental clinic ne yɛtumi clean w'anum ma wo. Wotena obi wɔ hɔnom a ewu ne ba wiase ɔnkɔɔ dental clinic da. Mesrɛ wo, ntena fie. Obi wɔ hɔnom a dental clinic ɔnwura bi, ɔn experience bi koraa da. Ɛnɛ 2025 yi deɛ, ɛne bi aba. Wowɔ hɔnom a 6 months biara fa abusuafoɔ no nyinaa na mommra Qualitac Dental Clinic na yɛmbɛhwɛ mo anum. Obi wɔ hɔnom a ɔsɛ me dɔfo bi ɛrebɛdi ne birthday. Wobɛtumi asurprise no, wobɛtumi aba Qualitac Dental na wɔba bɛbu wɔba bɛbook surprise package ama nipa no. Oh, obi a me kunu nie anaa me yere nie, monyɛ teeth whitening ɛmfa ama no, monyɛ tooth cleaning ɛmfa ama no. Yɛbɛyɛ ama no ama no ayɛ fɛfɛɛfɛ. Afei nso, ka anya hwee no, every 3 to 4 months bia ɔsɛ ɔsesa wo brush. Obi brush for since 2021 every 2025 yi, saa brush naa na ɔde twitwi ne se. Mesɛ brush n'ahoɔden kɔ fam nti wotwi wo se na mfi ama pampan aba w'anum, ɛma efi aba w'anum. Mesrɛ wo, akyɛ a 3 to 4 months deɛ, ɔsɛ ɔtumi sesa wo brush na wotwitwi wo se no. Yɛn mma no, yɛn mmɔfra no nso, yɛma yɛn ani nkɔ wɔn ho yie na akyɛ a 2 to 3 months wosesa wɔn brush no de ma. Wodidi wie a, fa nsuo gyina w'anum, fa nsuo hohoro w'anum kama. Obi wɔ didi wie a nsuo koraa ɔnum bi na wakɔ akɔda. Woba Qualitac a, yɛyɛ ne nyinaa bi de ma wo. Obi wɔ hɔ nso a ne nse so abubu, ɔsɛ mesi yɛ abu mɛyɛ ne dɛ, mempɛ sɛ metu. Woba Qualitac Dental a, yɛbɛfill ama wo. Yɛfill ama wo no nso, ɛnyɛ sɛ yɛfill ama ɛno adam wɔsɛ colour naa na yɛde bɛfill ɛde ama wo. Eti awia, frɛ yɛn ɛwɔ number yi so: 0538250078 anaasɛ 0545906888. Yɛda ase, Qualitac. Awurade nhyira mo papaapa sɛ mobaayɛ. Ɔba pa yɛgya akwan. Abusuafoɔ, asɛm a yɛredi a yɛni abere abj emu hwan na wanya no, Anita no anaasɛ ɛyi no a ɔma ahyɛrefu no ɛne yɛnya no Anita? Ah, yɛmfrɛ Anita. Ei, obi dɔ bɛ Anita. Yɛmfa yɛnkɔ he. Hello. Hello. Anita, ɛte sɛn? Bahyɛ Nyame adom o. Yo, wo maame yɛfrɛ me Ɔhene Ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Bahyɛ. Wo maame ne Sister Afiatiwa? Bahyɛ. Yo, meda ase. Ɔne berɛ bi aba ha, ɔsɛ yɛfrɛ no Manuel Tulasi. Na ɔsɛ yɛ me sɛ wo ne berɛ a ne wɔ ba. Na akyire no ba no asan akɔdi ɔma a nkyɛn ɛwɔ dwe so. Na wadaworo ma ne nkyerɛmu ne sɛn? Akwadaa no, hwan na ɛyɛ ne baa? Sɛ ɛbɛyɛ a asomdwoe bɛbɛ nnɛ, bɔne aba, obi nkɔbɔ wo dua na nkɔfa asɛm biara mmerɛ yɛ nti ɛna wo maame mebusa wei, mesrɛ wo ara. Bahyɛ, yɛ nokorɛ. Mo akwadaa no, hwan na ɛyɛ ne baa? Deɛ ɔwɔ boy na ɔwɔ dwe so no. Ɛyɛ ɔmaa na ɛyɛ ne baa? Bahyɛ. Na ɛne ɛyɛ dɛn na Emmanuel mo abusuafoɔ na ɛbɛto akwadaa no din? Bahyɛ, nea ɛkɔyɛ ne sɛ me mekɔ Accra. Time a me mekɔ Accra no na menyim by na mennim. Nti na me ho mfa me. Mekɔ kyɛkeeɛ no. Mekɔ Accra na mede kɔhuu Yima no. Nti time a me mehuu sɛ menyim na ɛyɛ 4 months. Me nso mekyɛkeeɛ na mehuu sɛ menyim no. Na mehuu Yima no nso no, na ɛnni 4 months na mefrɛɛ Omar ne ka kyerɛɛ no. Meka kyerɛ no, ɔno agye tom sɛ nyinsɛn no ɛyɛ ɔno a. But ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛma mawo, ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛyɛ papa nti no mensɛ nyinsɛn no. Ao! Me nso menni ba, ɛna mennim deɛ Nyankopɔn nso de bɛma me. Nti mehwɛeɛ no na meka kyerɛɛ no sɛ nyinsɛn no deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ mɛyi ne nnɛ ayi ne kyena. Wobɛwo. Mɛwo. Na mekɔɔ me sɔfo maame bi hɔ no, maame no se sɛ mesɛe nyinsɛn no a, mɛwu. Nti nyɛ adeɛ sɛ mɛsɛe nyinsɛn no. Ɛna mefrɛɛ Yima no. Omaa no koraa deɛ ɔblɔke me nti mefrɛɛ Yima na meka kyerɛɛ no sɛ sei ne sei na aba. Sei ne sei no wokaa no sɛn? Woka kyerɛɛ Yima no sɛ wonyem a wo ne no na ɛnyem anaa wo ne Omaa na ɛnyem? Meka kyerɛɛ Yima no sɛ menyem. Na wo ne hwan na ɛnyem? Meyɛeɛ no, meka kyerɛɛ no sɛ me ne no na ɛnyem but ɔno wammisa me months dodoɔ a aduru. Anita, But saa time no na wahunu sɛ nyinsɛn no yɛ Omaa dea, meboa? Me, mepakyɛ ae. Ɛna wo boapa de rekɔhyɛ Yima because Omaa no ayɛ n'adwene sɛ ɔbɛtu nyinsɛn no agu, meboa? Mpakyɛ ae. Mo, wayɛ ade sɛ waka nokorɛ. Enti seesei no, wowieeɛ no na ɛyɛ sɛ ɛsɛ sɛ wode Omaa no ba kɔma no, meboa? Meyɛe no, meka kyerɛɛ Yima no, mewoeɛ no, Wɔbɛto akra no din, mekɔtenaa wɔn nkyɛn. Ma mehwɛ asetena na mete mu, me ne me ba no a, na ɛmmoa me. Ɛwɔ Accra hɔ? Me, ɛwɔ ɛyɛ Ashaiman hɔ. Ɛtɔ da na mefrɛ Yima no na mebisa akra no aduane a, obetumi adi m'atɛm ara de sɛbi de me maame twɛ nyinaa ama me. Emmanuel yi? Mepa kyan. Yoo. Ɔyɛ nso a, sɛ nka ɔmaame no bɛfrɛ yɛ mmienu. Na nka ɔne yɛn akasa no, na ogyina ne ba no akyi. Na ogyina ne ba no akyi. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, meka kyerɛɛ no plain sɛ, sɛ ɔyɛ na mede akwadaa no firi Ashaiman hanom sei ba a, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛhu akwadaa no anim bio because deɛ ɔreyɛ no, mempɛ. Na saa akwadaa no deɛ Bɛsi waa nnɛ. wokɔ nyinaa na anim sɛ Yima no ɛnyɛ ne ba dada. Na anim sɛ wɔn Ba. ababaa wakyere ne mu gu sɛ wɔnhwɛ wo kɛkɛ. Anita, nti adeɛ a wayɛ yi, wonim sɛ ɛbɛtumi akum wo ba no koraa? Sɛ Yima yi ka sɛ ɔbɛsɛe akwadaa no a, ɔbɛsɛe no. Woadwene ho? Sɛ boy yi abɔ ka bebrebe sei, na wode ba no akɔma wo maa no na wɔn nso afa akwadaa no just like that a, wɔn anka biribi ankyerɛ Yima no. Nti Anita, wofii sɛ sɛ Emmanuel yi, so ɔka sɛ ɔbɛ take wo ne wo ba no on a, wo ho bɛtɔ wo? Anita. Ma. Seesei ayi mɛn mo yɛ ne dɛn? Wo ne Omar no mo yɛ ne dɛn? Me mefrɛ Omar ne ka kyerɛ no sɛ maame afrɛ me sɛ yi ma mo sɛ ɔmo de yɛbɛkɔ antena hɔ nom. Mm. Nti mefrɛ no ka kyerɛ no ɔse deɛ bɛsi biara no memfrɛ no. Seesei no Mepɛ sɛ yɛkɔyɛ DNA na yɛhu akwadaa no deɛ ɛyɛ ne baa bi koraa na ɔmaa no nso ɛnyɛ ne baa because wo maame sɛ wɔnyem no woka kyerɛ ne sɛ ɔne mmarima nan na nyem ɛyɛ nokorɛ? Bàtchɛ manka saa nkyerɛ me maame. Na wokaa sɛn ani? Because yɛtie nkɔmmɔdie nyinaa Anita w'ani da wo ho wohu sɛ wonyem Wohu sɛ wo ne ɔmaa no nyem na ɔmaa no ɔno no wo no a wowɔ ɔmaa no a wose ba no wompɛ no a wokɔku no no obi hwɛɛ no wiee deɛ Anita wasan atam akwadaa no de akɔma no ɔn sɛ Anita ha no wa wasisi yima yi paa Hello Anita Ma. Mekasa wo ho sɛ ɔmaa no ɔno yɛɛ so ɔno bɛma waduru ama nyinsa asɛe no Sɛ ɛnyɛ Nyame na ehunahuna wo a, etikabɔ ɛ, nkonku wo ntontwene. Ma Na deɛ nti a wosan. ma mede akora no kɔmaa bɔe no kyerɛ sɛ, time a mefiri Ashaiman hɔ na mebaa ha no, na ɛtɔ da deɛ me ba no bɛdi ɛyɛ den. Even mpo ɔyare mpo na mennya esika mpo mfa ntɔ aduro mma no. Ɛna mefrɛɛ bɔe no, mewo wieeɛ no, me maame no ara na gyee Omaa number wɔ me hɔ frɛ no. Ei! Wo maame yi a ɔno nim sɛ wode nyinsɛn no akɔma Ima no na ɔsan frɛ Omaa? Ɛna ɔfrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔ WhatsApp na ɔde picture bi resɛnde no. Ɛna ɔde me ba no picture sɛndee boy no. Nti no time a ɔde me pic me ba no picture sɛndee ba na maa boy no nso ani baa ne ho nti time a me mekɔ Ashaiman nyina boy no nso no ɔyɛ aware sɛ ɔne mawo nti me maame ka kyerɛ no sɛ ɔkɔgyee loan na ɛde hwɛɛ me nti 2 weeks biara no ɔmo send ɔnsɛnde ne 3.5. Ei! Ɛna na Na ɔmaa ne ɔmfa sɛnde nkɔ saa sika no ma wo maame? Ɔsɛnde toaa so tuu eduru baabi ɔyɛɛ ɔse ɔnni sika Na nti deɛ ɔmo gye dabi sisi ɛyi bi. Anita deɛ sɛdeɛ sister Tiwa sɛdeɛ wo nso woanyɛ adeɛ o. Dabi deɛ nti na wo sister Tiwa yi moahu sɛ akwadaa no ɛɛ wo ba yi de no akɔma barima foforɔ wɔ Nkran na wo san frɛ wo maa sɛ ɔnsan de sika mmerɛ wo na wo nso wogye. Ae Anita gyina so maame rekasa ei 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 Saa ei. tam ma saa tam no na we we yɛfrɛ no sɛ yima ne wɔn mmaa mu ne yɛhuu akwadaa no papa. Anita mehwɛɛ ne maa no wo wiee ansa na yima mo reba mu. Anita asɛm a maame ka yɛ nokorɛ. Anita wotie? Mepakyɛw, time a menyemyɛ no a mebaa me maame hɔ no, me maame yɛ aware na yima time a mekɔ hospital na yima sɛnde me sika, manwo anwie ansa na yima ɔrehu yima. Ne wɔsɛnde gu Na hwan yima hwan sɛnde, phone so? ɛtɔ da koraa me me maame phone so ɛna na Yima ɔsɛnde sika no si. na sɛnde sika no gu me me phone so. Ɛnyɛ Even wo mpo nyɛ meka yima kyerɛ ne asɛm sɛ na yɛka nyinsɛn no nyɛ ɔma ɔma dea asɛm no na nti mesrɛ no Anita ma yi ɔngye wɔka. sika wɔ yima hɔ biom. Mewɔ hɔnom na m'akyiri ba no frɛ me sɛ me maame gye sika wɔ yima hɔnom. Ɔfrɛ yima gye sika wɔ no hɔ. Yima wei deɛ Anita yima te ha. Ma Anita da bɛn na wobɛma mahu wo? mpakyɛw se. Mepɛ sɛ meto me nsa frɛ wo because mempɛ sɛ mede wo picture bɛto TV no so seesei a na bɛyɛ ayi. Enti meto me nsa frɛ wo. Sɛ woamma deɛ a na afei ɛfiti ayi kɔ no yɛde wo picture gu so na Ghanafoɔ nyinaa ahunu sɛbe adeɛ a woayɛ. Nti da bɛn na wobɛba? Mpakyɛw seesei a de yɛyɛ promotion bi nti ɛnkyɛ yɛbɛba yɛba a. Ɛdeɛn ho promotion? Yɛyɛ big five darling lemon foɔ. Hwɛ Anita, seesei paa nti boy wei yima no deɛ me deɛ ɛhɔ no na me suro o, yima no ɔno nso aba aba ha o, ofira Saman aba, yɛpɛ sɛ yɛkɔ yɛ DNA, ɛkwan bɛɛ so na yɛfa na yɛakɔ yɛ DNA no, me ara mefa DNA no ho ka na yɛahu Ma, akwadaa no ne mpakyɛw papa. me ntwa w'ano o. Aha, Hwɛ me maame kɔ gyee loan bi wɔ bank ɔho. aha. Loan a ɔkɔgyee wɔ bank no, me me sika 10 million ɛyɛ 9 million ɛna ɔde kɔhyɛ aseɛ ɛgye loan no. Ɛno koraa saa time na bɛrima no a mede nyinsɛn no ama no ɔmfii me nti meka kyerɛ me maame sɛ ɔmfa sika no nto hɔ na biribi atumi si. Megye sika no mu koraa mpo 50 cedis akɔgye me ntoma, me maame se daabi. Ɛno na madamfo bi aba me hɔ ɛna maame kasaeɛ na mede sika no maa no maa ɛno koraa deɛ nha me sika no nha bio. Mewoeɛ sika a mede ma maame sɛ ɔnkɔtɔ lace koraa mpo mfa mmerɛ me, manhu me lace ne ne sika no nyinaa anim. Me maame yɛ aware wei sɛnde sika ba na wei asɛnde sika aba. Na wagye. Ne nyinaa wɔyɛ aware. Wɔmaa na m'adwene ni wɔmaa ne so. Me maame na ɛmaa wɔmaa m'adwene baa wɔmaa ne so. Ɛyɛ dɛn na wo maame maa w'ani baa, mepaakyɛw, ɛyɛ dɛn na wo maame maa w'ani baa wo maa ne so? Deɛ ɛyɛ ne sɛ ma me sister baako madamfo bae wanyini mafa ne sɛ me sister menyim yɛ nyina ɔno na susoo me mu nkakra nkakra. Ɔno na ɛfrɛ maame na ɔka kyerɛ ne sɛ ma akora yi deɛ nyɛ yi ma ba akora ne sɛ wo ma a ɛna ɔbusaa me sɛ mewɔ maa ne number anaasɛ ne picture na meyii ne picture kyerɛ me maame ɛna ɔgyee ne number nti maame frɛ na ɔsɛ ɔmaa ani na ɔsean ɔsean kɔ WhatsApp mede adeɛ sɛnde wo mede picture Ɛna bi ɔde akwadaa sɛnde no wo. picture no kɔ sɛnde wo ma? Mebakyɛn ɛna ɔde picture ne sɛnde ne na ɔsan frɛ no ɛna ɔsi de nti na ne me ba n'anyam na wo mpɛ sɛ ɔbɛhwɛ akora no sese wawo nti bla bɛtua ɛka biara a ɛda hɔ biara. Ae, sɛ neɛ wɔde akɔhyɛ obi na watua ho ka deɛ a nipa korɔ no ahwɛ ne deɛ a wobɛgye wo ba a bɛhwɛ bɛtua ka no agye nti wo maame ɔnyɛ mfomsoɔ wɔ hɔ. Me deɛ me no Anita no me mente aseɛ ne sɛ sɛ wahunu pɔtee sɛ nyinsɛn nyɛ yi ma nyinsɛn na ɔno ɔmaa no abɔ w'ano na wode kɔhyɛ no na ɔhwɛ wo Ma na wowo ɛnyɛ na wode wo sɛ ba no asan ɛyɛ akɔma me ɛyɛ me anidaho na mede nyinsɛn ne kɔmaa boy no. Menyim yɛ no a mekɔɔ me maame hɔ ne even mpo no. Ɛtɔ da mewɔ ha ɛtɔ da deɛ na medi na ɛden. Mekɔɔ me maame hɔ nso me mekɔyɛɛ me Ghana card wɔ baabi a mewɔ no. Mewɔ hɔ na m'adamfo gay bi afrɛ me sɛ me maame se ae ɔɔto ne kunu mu na ɔno koraa ɔpɛ sɛ wɔmpamo me na ne kunu ne kunu na ne kunu se wɔmpamo me no me menyem nti na wahu me mmɔbɔ. Deɛ nti a ɛma meyɛɛ saa maa menyem yɛ no na nneɛma mu ɔden ma me. Even even mpo Emma no mekɔtenaa ne nkyɛn wɔ Ashaiman hɔ ɛnɛ bɛsi nnɛ mede sister bi ka seesei a bɛsi nnɛ. Wo Emma nso ɔse wotumi di n'atɛm ara sɛ beka sɛ ne maame twa nyinaa. Ɔtumi di ma ɔka kyerɛ me sɛ me me ho fi me me namfofoɔ yɛ kama kyɛn me medɔ medɔ Nyame ka me yafunu a yɛde sekan aka. Saa word no na ɛhyɛ me a mede to me tirim sɛ saa boy wei ɔmmoa me ne me ba no. Wo mmoa Me no nnamfofoɔ wate anim a tie tie Anita ɔtumi wo to me ho. Anita yate aseɛ wo mmo ɔmmoa wo but wonim sɛ na nyinsɛn no nyɛ ne dea eti kwan bɛɛ so na ɔbɛfa so a ɛka a wɔbɔɔ wɔn ho no wɔbɛgye ɛno no yɛyɛ no dɛn ɛka a wabɔ wɔn ho no wo maame de receipt nyinaa bɛgu ha Enti ɛkwan a ɛka a wabɔ no, wɔbɛyɛ dɛn na wagye wɔ wo ne wo maame hɔ? Ma, me mentwa w'ano, ɛk sika no, ɔmo sɛnde me, me meda hospital no, me na m'adamfo bi sɛndee me three million, baako nso sɛndee me two million, nti hospital ka nketenkete no metuaa bi, me maame nso betuaa bi. Yima mo de sika bae. Ɛna Na me me se, maame bɛka loan, mepaakyɛw nti ɔmo de Anita, bae. sɛ sika no ɛyɛ two cedis koraa na Yima no wabɔ a, sɛ sɛ wode ba no akɔma Oma a, Yima nsa bɛyɛ dɛn aka ne sika? Ma mɛ mɛka aky Oma no bɛba abɛtua, ɔka kyerɛ me sɛ ka bi a ɛbɛba biara memfrɛ no, ɔbɛba abɛtua. IBJ, momfrɛ Oma no ma yɛn. Me sɛ Champo bere no. Sɔfo maame, meda ase. Sɔfo maame, yɛkɔɔ sukuu no, Yɛyɛɛ literature, wotumi ka ne books bɛyɛ sɛ nnan. Duru baabi a na wa paraphrase abɔ no ɛtɔ fa. Na kyerɛ sɛ book no mu asɛm no nnipa ate. Na nsɛm a ɔyɛ a yɛatoa so nyina sɔfo maame mepɛ sɛ mɛsɛ wo berɛ. Nsɛm a maame yi atoa soɔ, Boyi atoa soɔ, n'abusuafoɔ atoa soɔ, Anita yi atoa so ma ɛma yehu sɛ nea edi kan no, Anita no, wanya nteteɛ. Wanya nteteɛ. Nea ɛtɔ soɔ, maame a ɛyɛ a ɔwoo ba no, pretending to be very good, ɛkwan bi so no, ɔno nso so ayɛ bɔne kakra bi wɔ hɔnom. Nea ɛtɔ soɔ, sɔfo maame, da m'ani akɔda wo yɛn a ɔte hɔ sɛ bɛrima paa ɔte hɔ yi, ɛnna Kumasi abɔnten so, wode hyia mmarima no sɛ ɔbɛni koraa na wɔn dwane. Nanka. Na akwadaa wɔ sɛ etumi akɔnvinsi n'abusuafoɔ Nkrafoɔ, sɔfo maame, me na me tena Nkran kakra, hɔ na yɛwoo meɛ. Wɔn, wɔn amammerɛ no, ɛmu du. Nkyerɛ wɔn deɛ. A sɛ yɛanhwɛ yie a, na sɛ yɛbu wɔn kwasea a, ɛbɛnya nsunsuansoɔ wɔ akwadaa no so. Ɛno nti no, Anita no, 22 years, watrɛ n'ani ntɔn. Ɛsɛ ɔyɛ very very careful. Maame, yɛwo ba a, yɛntra ase mma yɛn ba no mma mmɛsene yɛn. Enti call Anita to order. Na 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 yɛntena ase. Yɛnka biribi mfa nkyerɛ no. Hello. Hello, Ama. Mɔmi. Asalamu alaikum. Mɔmi mpatsɔ mi yɛ fantini o. Yoo, wo ho te sɛn? Nyame adum o mɔmi. Yɛfrɛ me ɔhene ni, mekasa ɔsompa. Mepatsɔ ɔse. Mesi yɛfrɛ me ɔhene ni, mekasa ɔsompa TV so. Mpatsɔ kasa no emu emu nyɛ clear ma me o. Wo deɛ no nso deɛ emu yɛ clear paa, wote me nka? Mepatsɔ mete wo nka. Mese yɛfrɛ me Ɔhene Ni, meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Okay, okay. Wayi, wonim Anita? Mepatsɔ aane. Anita maame ne braa bi aba ha, yɛfrɛ no Emmanuel. Wɔn se akwadaa bi a ɛyɛ wo ba Anita gye atom sɛ ɔrekɔ Yima hɔ no na wɔnyem na woyɛ aware ɛna wobɔɔ n'ano sɛ wo papa de wobɛtu kwan nti wɔka a ɛna ya Yima no ahwɛ akwadaa no ama no awo. Wɔwo wieɛ no wagye wo ba. Ɛka no a Yima no bɔɔeɛ no da bɛn na wobɛtua? Mpatsɔ mi tie o. Mekasa deɛ mekaeɛ no sɛ wotee? Mpatsɔ se. Asɛm no a mekaeɛ no woteeɛ? Me mente mante asɛm na woka no. Mese wonim Anita? Maa mpatsɔ menim no paa. Ɛnyɛ ɔno na wo ne no awo no? Mepaatwɔ aa. Ɔnyem wo yɛ no, wo yɛ aware sɛ wo ne no na nyem ɛna ɔde kɔ hyɛɛ Yima, meboa? Mepaatwɔ aa. Wo ɛna wo ka kyerɛɛ no sɛ ɔnfa nyinsɛn no nkɔ ɛma obi, na ɔbɔ wo din a wo papa de wo bɛtu kwan? Me, me, me nkaa sɛ ɔnfa nyinsɛn nkɔ ma obi o, mummy. Mepaakyɛw, mmerɛ a na ɔnyem no, na ɔnye ɔne bɛɛma na ɛte? Na ɛnyɛ ɔne bɛɛma na ɛte. Wɔwooyɛ no, ɛnyɛ ɔne bɛɛma na na ɛte wɔ Ahyɛaman? Ɔwo, ɔwoe no deɛ, na ɔne bɛ, ɔwoe no, akyire ansa na mɛhu sɛ ɔne bɛɛma te no, na me, me, mea me, adasa na medi saa ɛma no sika dada, ansa na mekɔ ɔbɛkyeakyea mu akyerɛ me sɛ, sei ɛna ama no akɔpue Accra. Hwɛ, ɔma yɛfa yɛfa adeɛ bi afiri yɛmfa nipa firi. Sɛ wo se akwadaa no yɛ me se wo se akwadaa no yɛ wo ba. Yima no deɛ ɔno ɔnkaa sɛ ɔbɛtwe ba ho manso. Ne kaa wɔbɔɔyɛ. Yɛfrɛ Anita sɛsi Anita sɛ wo se ɛka bi a berɛ a nabɔ no woayɛ ready wobɛtua. Eti berɛ a no ofira Hyaaman ɔne ne nkorɔfoɔ aba dɛ yɛhia wo da bɛn na yɛbɛnya wo. Daabi o, nti ɔmo de m'aba sɛ magye ɔmo sika anaasɛ magye ɔmo deɛn? Wɔn de w'aba sɛ wo ne ɔbaa nyem na woka kyerɛ no sɛ wobɛma no aduro na nyinsɛn no wakɔtu agu na akwadaa no antu nyinsɛn na ɔde akɔhyɛ barima foforɔ na woyɛ aware ne yɛde ba no abrɛ wo na wagye. Bisa ɔmaame no ɔma bisa ɔmaame no ɔde ma ɔmaame no ɔde ma ba hɔ no sɛ ɔno no de me bae no deɛ a ne woe no na menim biribi a na menim ho hwee. Ɔmaame na bɛtwee fon frɛɛ me, ɔnyɛ ɔmaame no anka menim sɛ gɛɛ no wawo anaa ɔnwoe. Nti sɛ ɔ ɔ ɔ ɛyi boy no se sɛ magye ne sika a, ɔngye sika no wɔ maame no hɔ. Ɔmaame na agye sika no, mengyee ɔmo sika. Ɔma, mepaakyɛw, ɔmaame yi, ɛmerɛ a Anita no reka asɛm bi, Anita maame na ɔgye sika wɔ wo hɔ? Bisa ɔmaame no, sika no a Mebisa wo asɛm, nka nkyerɛ me sɛ memusa wo. Wo na mebusa wo asɛm. Krakye, wo na mebusa wo asɛm. Ma, Anita ne sɛ na ne maame no, ne maame no gyigye sika wɔ wo hɔ. Mebusa wo ase, busa maame no. Anita ne maame no, ɔkɔ nkasa mebua sɛ mama ne sika da. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔmo kɔ yi no, ɔmo de ne kɔ hospital, ɔmo kɔ yɛ no. Operation operation ɔbɔ ɔka 20 something million. 20 something million no, meka kyerɛ me papa ma me papa tua sika no mu bi ɛma me de maa maame no. Ɔnka sɛ meboa. Ɔngye sika wɔ me nsam da. Wɔwɔ ha. Deɛ woka no nyina. Me sɛ sika koraa si Anita no so. Me nsa ne ma no, ɛyɛ sɛ Anita de ɔbɛdi. Ɔnka sɛ me nsa ne sika nsi so da. Mepaakyɛ wɔn a, wɔn a, maame no, Anita maame so ɔbusa w'asɛm. Gyina so. Wo ma. Ma. Wo san de sika sɛn na ɛmaa me? Mepakyɛw se. Wo san de sika sɛn na ɛmaa me? Sika me san de maa no no mɔmi akyɛ bo bo over 3 years ne me nkae. Sika me de maa maame no me maa no almost bɛyɛ 12 million. Ɛno kora yɛ ɛkyɛ ɔse ɔkɔ bɔɔ yi o. Wo nkae me deɛ me kae. Ɛno nyɛ deɛ na me de hwɛ no. Me kae tie. Wo san de 2 million ɛna ɛmaa Anita. Tie. Wo san de 2 million. Ɛfiri hɔ wo sɛndee sika bi ma ɛma Anita anaasɛ wo sɛnde maa me? Me sɛnde sika no maa maame no, ɛfiri hɔ sɛ maame no ka kyerɛ me sɛ Me ara na me ne wo kasa no, wo maa. Me tua saa sika no bi maa no no, ɛfiri hɔ no mɛ sɛnde sika bi ama Anita na ɔde atɔ aduane ama akwadaa no a me sɛnde ma maame no. Wo maa. Na kyerɛ sɛ ɔmaa na wo sɛnde sika no bɛgu maame no fon so anaa? Wo maa. Sister Nyabotere. Me sɛnde sika si maame no fon so. Ɛma ɛma hwan? Wo sɛnde ma me. Wofa bisa Anita no sɛ me nsa ne sika ntua maame phone so da. Tie, wo ma, wo ma. Yes. Me na, Anita maame na me ne wo kasa no o. Ɛnyɛ Anita na ɛne wo kasa no o. Me pa kyɛw se. Anita maame na me ne wo kasa no o. Ah, maa me tie o. Me se, wo san di sika ne ma hwan? Me anaasɛ Anita? Me nsa ne sika, ma, wo pa kyɛ sɛ. FM station hɔ no a wote no, me nsa ne sika mesi wo phone so da. Wobɛtumi aka wɔ Nyame din mu sɛ me nsa ne sika mesi wo phone so da. Me se wo ma wo sɛndee 2 million egu na Me me Anita sɛnde 2 tie million. tie. Sɛ me me sɛnde ma onya yɛ 2 million ma. Ɔma Tie. Nyaboterɛ ɔma a yɛdi na me misa no ɔma. Me sɛ me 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 sɛnde ma ɔkra mboro 6 million. Mɛ. Mɛ. Me. Akwadaa no a yɛreto ne Me din wo sɛnde sika 6 Hey, million sister. ɛma me. Ɔma a yɛkɔ mu. Hey! Ɛdeɛ me pakyɛ nyɛ me awa Mɛ. Me wo sɛnde sika 6 million Ati ma me. nkɛnsɛ yɛ o. Mɛ. Mepakyɛw sister yɛ kɔn mu ɔma a maame musa sister yi asɛm sister wɔse operation sika no ne papa no sɛndee sika no bi maa no. Me ma fie tiwa. Hwan papa Me na na sɛnde me maa no? papa ka sɛ me sika Operation bɛsi sika me wei. so ɛma me de ma maame no. Ɛ wo ma. Ma ɛnyɛ maame no anka me akora no picture kora mehu akora akora no picture dɛ o. Gɛɛ no Anita no maame na sɛnde Ɛ ne wo ba no ma. picture maa me ma me de sɛnde ne papa. Wo se wo papa sɛndee wo sika ma wo de maa me. Mede wo sɛ ɔde sika ka kyerɛ me no ɛna me gyee picture ɛde sɛnde me papa sɛ daa sɛ ne sei na aba. Aha nti wo sɛndee sika no maa hwan? Sister Me papa na sɛnde sɛ sika no kora ma me de maa no. Omaa tie me Omaa yɛ kɔm na tie me kakra mepaakyɛw Hello. Omaa wowɔ ɔdwe so anaa? Ma mpakyɛw aa mewɔ Dabɛn adwuma na mu. dabɛn na wobɛnya kwan mepɛ sɛ yɛhyia because wase no nso Anita Adwuma na. a meyɛ ndɛ mɔmi me me ni off day o me sɛ bisa ma wo tu me me ni off day o nti me de bia meyɛ adwuma ahwɛ me mma o. Woyɛ wonni off day di a ɛba no nso sɛ sɛ DNA bɛba mu o because im. Ɛnna DNA bɛba mu a sɛ DNA bɛba mu a mo da mo mɛgye akora no nkɔ na mo fɛ ne DNA me me ne obi a ne case me me nkɔ Yate baabi a. ɛno a na yɛpɛ me ara mɛfa DNA no ho ka. Ah nti wo de DNA bɛba mu a wo da bɛgye ɔmo yɛ ready ɔmo mɛgye akora no ɔgye so Yɛda ase ɔmo kɔyɛ DNA no a ɛno ɛne ba ara na ɔmo kɔ de ɛbɛtwa ma no Yima ɛnyɛ ne ba ɔmo da ho ma ada yate brɛ no IBJ thank you. yi ne firi mu DNA no na ɛbɛtwa sɛ Yima no pɛ deɛ a because sister Tiwa meɛnka nokorɛ nkyerɛ wo Ma. wonyɛ o Oh ma. wonyɛ bi Ma. Ɔbaatan ɛnyɛ saa. Ma. Woyɛ m'adwene sɛ Hwɛ. wode wo ba no nyinsɛn no, Dabi. mogye ha na Dabi, magye ha. dabi, dabi, ma, ɛnte saa. Ka me ara memfa akwadaa no mma ha. Wode aba deɛ, but ɛfa bi no, Ɛnte saa, ma. ɛfa bi Wɔn nso so. nsan dii sika biara maa me. Hwɛ, Yima, Yima di m'adanseɛ sɛ. Ɛdeɛn nti na wokɔgye boy no number kɔ send ba de ma no sɛ wopɛ? Menyee, menyee boy no number. Wode Ɔboa, ahome me so, ba no memfa ara, kyɛ problem. me ba no ara na sɛndee Wode, ayi sister, no. sister. Na wɔmaa no koraa, mennim sɛ ma. No wɔka me ba no nyinsɛn no ho. Sɔfo na mekasa no, nea mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ, maame yi de ne ba aba ha sei deɛ, but ɔde kata nneɛma so. Yɛnka nokorɛ mfa nkyerɛ no. Ɛkwan bi so no, ɔde kata nneɛma Yɛbɛyɛ DNA sɛ Yima bɛpene deɛ a. Maame ka sɛ na n'adwene nni Omar no so. Ne maame na ɛmaa n'adwene baa Omar no so. Ɛno nti na aberanteɛ yi kaeɛ a wabɔ receipt agu ase yi, ɛnyɛ asɛm ketewa. Receipt wei, ɛnyɛ asɛm ketewa. Na ɛyɛ me dɛ sɛ wankɔyɛ girl no adeɛ sɛ ɔware no. Na ɛba no nso so no nso so deɛ, DNA test no nya ba sɛ ɛkim. Na sɛ yɛ ɔmaa ne deɛ adeɛ a, ɛka ne nyinaa no so, sɛdeɛ ɔka no no, ɛsɛ sɛ ɛfrɛ sɛ ɔtua. Na mmom maame nso ne mfomsoɔ a ɛyɛ a wayɛ ne sɛ wɔgye sika wɔ ha na wɔgye wɔ ha sɛ mmoa sɛnea wɔka no maame ei wo ba no ne nkwa ɛtia ɛkwan a wo ba no nam soɔ no yɛ wobu mɛma kwasea no yɛnhwɛ ne yie nya biribi ka kyerɛ wo fɛ sɛ wo ba no because nea wɔyɛ no mmoa aberanteɛ yi abusuafoɔ nyinaa nkamfoɔ deɛ wɔn amammerɛ no ɛmu odu wɔn abɛtena sɛ yɛ ne maame ne ne papa ne n'abusuafoɔ ne onua maame so no wɔn nso anya mmerɛ o Enti wo ba no wopɛ sɛ. Ɛnne mu yɛ ɛbɔ wo maame baako papa bɛbi. Ah, Ɛnne dɛ ɛnɛ ɛyɛ so ɛnne ɛnti sɔfo maame ne tie wɔn na waka no. Wɔn mmra na wɔsɛ bɛfa akwadaa no koraa. Kɔfa akwadaa no bra na yɛnyɛ ne DNA no. Me deɛ ne nyinaa wɔ yima yi so. Sɛ yima no ma kwan sɛ yɛnyɛ DNA no a, me se mea mɛfa mɛfa ho ka. Ebi a na ɔno no ehia no. Eti sɛ oyi omaa no afa no ba a, ɔno nso kɔ ne baabi sɛ asɛm biara ni hɔ. Na ɛnte saa deɛ a, yɛyɛ DNA no na ɛba no yɛ omaa no deɛ a, Ɛneɛ baabi a mmara wɔ no wobɛtua. Nana Abrampa. My lady My lady medase pii nyame nhyira wo ɛnɛ so yɛ dwoada My lady ɛɛ eh, deɛ mɛdi ka aka ni aberanteɛ yi wohwɛ na ɔmpɛ ne ho asɛm koraa daabi ɔyɛ nipa a ɔmpɛ ɔmpɛ basabasa obi atɛm a ɔsɛ ne maame twɛ deɛ wanya ade oh my Wane deɛ ɛduru baabi abufuo ba akyi nkeka deɛ ɛnsɛ sɛ ɔkeka o. Ɛne nkwasea keka saa deɛ. Nti saa ta na abufuo ama na ɔkeka nkwasea asɛm nti memehwɛ na ɔmpɛ ne ho asɛm ɔne n'abusua no nyinaa no ɔmo mpɛ ɔmo ho asɛm na ɛsan na abesan no. My lady ma menka biribi nkyerɛ me maame yi. Maame nokwasɛm ne sɛ sɛ wo number ɛna frɛ ɛyɛ wo ma a Ɛhɔ no wadi fɔ. Wo number na sɛndee picture no kɔ wo maa phone so a, sɛ ɛyɛ wo na wo sɛndee yie oo, sɛ wo ba na ɛde sɛndee yie oo, sɛ 2 million no baa wo number no so oo, sɛ 1 million no baa so oo, maame, ɛhɔ wadi fɔ. Ɛno no kyerɛ sɛ wogye bi wɔ ha na agye bi wɔ ha. Wo san yɛ nyɛ yie. Sɛ ɔgye one cedi koraa yɛ sɛnde si wo phone so ana ɔgye yɛ koraa ɛno, ɛho no nko ara no ama wadi fɔ. Nurse wagye ha na wagye ha. Adamdeɛ no no. My lady, ma menka biribi mfa nkyerɛ ɛyɛ me nua baa no. Anita. Anita asɛm na meka yi. Wɔbɛwu Anita saa berɛ ɔwɔ bɛkyɛm. Sɛ wansesa a. Ɔwɔ bɛkyɛm. Wɔbɛwu kwa. Wo a wotie me bia no, My lady Anita ɔsan wɔ TikTok o. Ɔwɔ account no bi a ɔnam so a kyɛ sɛ adagyeɛ nim. Handle no yɛ deɛ? Eh, papa yi nim nti yɛwie a na ɔde ato ɔde ato yɛn anim. Nti nnipa nim no paa. Na my lady ma menka biribi nkyerɛ Anita. My lady Anita ne nkwa sua wɔ wiase. Nokwasɛm ne sɛ saa adeɛ wei sei ɛnyɛ nipa biara na bɛtumi agya afa akyɛ o. Ɛnyɛ obiara. Me mɛgye adi sɛ bi a Yima yi, ɛyɛ n'ano kwa, efisɛ sɛdeɛ wobisa no koraa a, ɔte hɔ a wayɛ bo bohoo no, ɛmi sɛ bi a na ɔnyɛ saa afo no bi. Anita nkwa sua sɛ mogya mu asɛm na yɛka o. Mogya mu odu sene nsuo, na ade obi mogya ɛkɔma obi. Malady, Anita adeɛ a ɔyɛ no, ɔyɛ apɛ n'adaka ntɛntɛm. Adaka ne n'amena na ɔbɔ no. Ɔnhwɛ yie. Na hwimhwim adeɛ no, Malady ɛkɔ sorosoro. Ɛnnɛ yi na ɔfiri sɛ ɔyɛ abaayaa, 22 years nti ɔyɛ deɛ ɔpɛ biara ama nnɛ yi ɔtumi gyina hɔ de ne nsa num resi ne bo sɛ na ɛnyem no, papa aberanteɛ wei se ɔma ase menkɔyi ngu. Me nso mese menyi ngu bi a mɛwu nti mede akɔhyɛ yi ma. Nkwasi asɛm akwa akwa. Kwasi asɛm kwa. Wei nkwasi asɛm a bɛba yi keka yi, wɔte hɔ nom redidi. Wei wɔ sɛ nka wɔn kye ne tum. Yɛkye ne tum malady. Wei sɛ wɔtena wiase ne yɛka so ansa anwo biom a, malady wɔhwɛ deɛ mmarima bɛɛtɛn o. Ɛna bɛhwɛ no. Wei a wɔhwɛ aseɛ 20 19 years saa akora na yɛatere na ɛsɛ no wɔ 19 years. Ɛno no na mmarima tu. 22 seesei deɛ n'ani ate. Mmarima no bɛyɛ 5. Malady wɔn nyina yie. Mmarima mo so maba mo hwɛ yie o. Mmaayaa no a ɛnam tiktok ne yɛ Ghana yɛ mmaa mu ha no, malady adwene a ɛda wɔn tirim a wɔde nam no, sɛ moanhwɛ yie, sei ara na wɔde bɛyɛ mo. Sei ara na wɔde bɛyɛ mo. Na Anita, baabi a wowɔ biara no, yɛreto nsa afrɛ wo. Bra fie ha. Tie, dabi Nana Brampa, seesei Easter ti wɔ ha, deɛ wobɛyɛ ama yɛn ni, fa kɔto wo maa maame anim sɛ asɛm no abɛduru yɛ ha, yɛpɛ sɛ yɛkɔ yɛdi yɛn ani na yɛhu deɛ akwadaa no yɛ ne baa. Yɛafrɛ wo ma a, ɔse ɛkwan da hɔ. Enti yɛbɛfrɛ Yima ne a wɔn nso de akoraa no aba ne yɛn nyinaa deɛ wɔn kɔ. Deɛ yɛ DNA no ne yɛse ɛnyɛ Yima ba a, tiatia na afei baabi a mmra wɔ no yɛde agyina wɔn so na ɛka bi ɔbɔ wɔn atua no ade ama no. Ana sɛ yɛbɛnya akwadaa no nti na me mepɛ sɛ wode wo adwuma a wobɛyɛ ama yɛn ni fa kɔto wɔn anim sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ DNA ne yɛhunu sɛ yɛ Yima no ba a anaasɛ Oma ba because ese ma akwadaa no yɛahwɛ yie a biribiara bɛtumi asi nti deɛ wɔn bɛka no ma yɛaso nte nti ese ɛwɔ mo hɔ mmea DNA no abi yɛ sɛ 2005 mmea mɛfa ka no ne yɛakɔyɛ ah yɛbɛtu nipa ka wo ho na ne wɔn akɔ wɔn a ne fie eti da bi a wobɛ ready no frɛ yɛn Abrampa toa so. My lady, enti deɛ na meka no, my lady, saa akɔdaa yi a yɛde no aba wiase yi, ɛyɛ nnɛ yi ne ho asɛm ayɛ dagya a ɛda abɔnten yi, my lady, akwadaa no koraa ne nkwa so sua. Anka. Sɛ aberanteɛ yɛ nipa bɔneni bi a ɔso ɔno deɛ, eh, papa anyɛ hwee a, bɔne nyɛ hwee a, my lady, ɔbɛtumi atɔ ɔsɛeɛ koraa agu akwadaa yi so, Anka. ɔnku no o, na ɔde ɔsɛeɛ agu no so. Wadwere no. Wasɛe no. Wohu no a, wohwɛ n'anim a, nhwɛ, ɛna ayi w'ani so enyi. Enti yɛbɛsrɛ sɛ nnɛ mmaa no aba no, ɛyɛ a saa berɛ yi me nuabaa yi ka ho bi no, ɔnhwɛ yie na baabi a ɔwɔ biara no, sɛ ɔrebɔ abrabɔ bi a ɛnsɛ mfata a, ɔnhwɛ yie. My lady, ma menkɔ Omar so kakra. Omar, hwɛ, hwimhwim adeɛ sɛdeɛ mede ka ka ɛkɔ sorosoro, na obi nhuhu mma obi nkeka. My lady, hwɛ, adeɛ a ɛyɛ me ya ne sɛ, enti sɛ Omar se, my lady, sɛ wasɛnde 6 million koraa ma maame yi a, sɛbi o, Nyansasɛm bɛn na ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ yɛ yi? 6 million tumi nyem ba ɛhwɛ ɔba a ɔnyem ma ne wo ma me me oo me se sɛ wasɛnde mpo a 6 million no ma lady ɛtumi hwɛ ba ɛfiri ne nkɔda berɛ mbɛsi nnɛ 3 years wanya nsɛmfo ne nsɛmunu na ɔte ɛdwo so di no ɔmaa wɔ dwo so station ma lady ɔtɔn phone covers ne chargers. Obi a ɔtie biara sɛ na ɔma ayɛ ɔnyem yɛ ɛna ɔse ne papa de ne retu kwan mebɔ ne charge akyerɛ ewiase nyina ne papa de ne retu kwan enti sɛ ne papa te sɛ ɔnyem a ɛɛ ne papa nfa ne ntu kwan no. Papa no nso wɔ abrɔkyɛ no ɔtie yɛn. Papa no nso retie yɛn a sɛ na ɔba ɔma a wayɛ. Tie ɔma yɛkɔ DNA. Yɛkɔ DNA nti tie bi papa ɔba no se na ɔbɛfa no akɔ abrɔkyire ɛyɛ a sɛ wɔbɔ din sɛ ɔnyem ɔba a wanyem ɔba a womɛfa no. Etu ɔna piapia Anita akyi sɛ, Anita, yɛnkɔ sɛ na Anita se da! Ɔsɛe na ɔbɛwu. Etu ɔde bɛhyɛ obi na ɔsɛ na ɛkwan da hɔ, fa kɔhyɛ nipa korɔ. Ɛna Yima so na n'anim ɔhale. Ma lady, Yima mo nam a monhwɛ mu o. Wo se dwo so na wohyia no boɔ ho, wɔn nso se nkran. Enti mo mmienu koraa, hwan na ɛsɛ ka nokorɛ? Enti wo deɛ wo maa na meda wɔ no so yi. Wo maa no nsɛm a ɔkeka no maa lady nyansa biara nnim. Nyansa biara nnim. Ɛdeɛn na ɔsɛ ɔkeka nsɛm bi sei? Anka ɔde akwadaa no koraa baa sɛ ɔde rebrɛ wɔn. Wo se daabi, ma menkɔhyia maame mo na asɛm bi wɔ hɔ biara yɛnka. Anka ɛnsɛ sɛ maame yi koraa na ɛtu anammɔn ba wo fie. Yɛfa ɛba asase deɛ na obi wu hɔ ma obi akeka. Aberanteɛ yi hwɛ deɛ wa no nyinsɛn. Ntuatua sika ɛnɛ receipt na ate ate sɛ egu ayi ɛnɛ wobɛtwa adeɛ wei baako koraa no ma lady yɛ asɛm ketewa ɛyɛ asɛm ketewa wɔ kurom a na wabɛka kyerɛ yɛ sɛ ɛɛ ɛɛ me deɛ na mete hɔ nom na ɔde nyɛm ne ba ma lady nyansa bi anim etu ɔmena na ɔmɛka asɛm papa bi nfa nkyerɛ yɛ. Ɛda ase nti Sister Tiwa ɛno ano no kɔ yima mɛgya wo kwan Sister Tiwa woyɛ ready afrɛ yɛ ne yɛnyi nipa nka ho na mofa nkɔto ɔmaa ne nkorɔfoɔ anim sɛ seisei akɔdaa no yɛpɛ sɛ yɛkɔ yɛ DNA na yɛhunu ɔpapa. Wɔn ma yɛ go ahead no a, yɛn yɛbɛyi nnipa na yɛafa ho ka na yɛakɔyɛ na afei yɛastarte afiri hɔ. Na ayi omaa no deɛ ɔntena dwe so na ɔntoto ayampea na patapaani pieto yɛde mmara na ɛbɛworo. Mate, nti deɛ ɛbɛsi biara ma yɛnte. Eh, madam, ɔtena ase. Yoo. Case number 2, Jesse Wamafo, wɔyɛ complainant, ɛhe na ofiri baeɛ? Kenya ase, Akye ase. Wɔyɛ complainant. Respondent, wɔn na wɔbɔ no kwaadu, Erica J, ɛhe na wɔwɔ? Tafo, ɛna ɔno nso gyina mu. Court! Order in court. Ɔbaahemaa, ɛte sɛn? Nyame adom mpakyɛ me ho ye. Woba me show yi so a mewɔ bible koro a na abibifoɔ kɔ sua kasa prɛko ne sharp deɛ na apɛ. Mpakyɛ mepɛ bible. Kɔ yɛ asɔre. Mepakyɛ mekɔ mana for all nation. Ee mo deɛ mo mana for deɛ yi. All nation. Mo nkyea de sɛn? Mo kyea sɛn? Mepakyɛ royals mo agye so God's family nyame abusua. Yo nyame de wafo abusua pagya yi. Pagya bible no. Bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Bɔ wo din. Gyasi wɔ amanfo. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a merebɛka yi. Sɛ asɛm a merebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Ɔbaapa asɛm bɛn na aba? Mepakyɛw, mehyiaa Eric Adjei afe 2008 ɛwɔ Ɔfenso, Ɔfenso Kɔkɔte. Oh, maame bi bɔkɔɔ. Mepakyɛw. Ɛkyerɛ sɛ mo deɛ da biara mo hyia mmarima. Wo hyiaa no wɛn? Ɔfenso Kɔkɔte. Na akɔyɛ dɛn? Mepakyɛw na ɛhɔ na me ne me papa te a na mekɔ sukuu. Ah, sukuu berɛ mu? Mepakyɛw ae. Ei, ɛne ɛsɛ wayi so akyɛ. Ɛna wohyiaa no? Mepakyɛw. Na ɔno na ɔbɛyɛ dɛn wɔ kuro no mu? Mepakyɛw ne n'adamfo te hɔ nom na saa nipa na Na akwadaa a wokɔ sukuu ne nyinaa nkyerɛ no, obi bɛsɛ n'adamfo nkyerɛ nyinaa no, wotumi firi mu na ɔde kɔ wɔn awo. Tra ha, tra ha, Zahara, brɛ simadu. Mary Kagye mɛ na ɔno nso ɔbɛtene ne kakanka. Hmm. Mo deɛ mo se mo ayɛ vagabonds na mo nenam kura yi mu na mo di mmaa na mo ne wɔn wo rɔfo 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 ɛna mo nhwɛ mo ma ne yɛ ne ɛkɔ ho ti akyekye. Vagabonds of family. Yɛn kɔ ɛ. My lady, mɛda ase wɔ akwanya a wode ama me yi, na mede nkyea sononko, nkyea pɛsie firi Karense Kasoɛeɛ ma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Na ebɛn metena ase sei a na wahu sɛ Karense yɛ nnupa a ɛwɔ dwa so a Yɛfrɛ no Zahara Mixture, Zahara G Capsules, Zahara Man Capsules, ne Hindi Herbal Mixture. Yɛn nnuro yi mu nkɔmmɔ ne mu adanseɛ na yɛde rebrɛ mo awia yi. N'ɔdɔfoɔ, nkɔmmɔ yi, yɛde yɛn aduro a yɛfrɛ no Zahara Mixture ne Zahara G Capsules na ɛdi kan wɔ nkɔmmɔtwetwe mu. Saa aduro wei yɛ aduro a ɔbaa ne barima na ɛnom. Na woyɛ ɔbaa sima na wowɔ hɔ na wo menses no ntumi mma, wo menses no 2 years ni, 3 years ni ɛntumi mma, ɔbaa, aduru a ɛbɛboa wo ne Zahara mixture ne Zahara G capsules. Ɔbaa bi nso wɔ hɔ a infections paa adokoro no, infection bi te sɛ gonorrhea, syphilis, chlamydia ɛreteete no, ɛreha n'adwene, ɛtumi ma sɛbi ɛwɔ hɔ a na nsuo bi gugu no nkakra nkakra a sɛbi ɛho nyɛ anika mpo. Ɛtumi ma nsansan bi gugu n'ahemfie hɔ a ɛho nyɛ anika. Nti sɛ woyɛ ɔbaa na wote saa, na saa ɔhaw wei, woasɔ aduru ahwɛ akoakoakoakoa, ɔbaa mesrɛ wo mɛntena hɔ. Sɛ wotena hɔ na nna mu yareɛ no gye w'ahemfie hɔ bɔ so a, Nana ba a ɔnsan mma biom. Da biara meka, ɔbaa, ɛnyɛ ahosiesie nko ara ne sɛ wobɛhyɛ wig akɛseɛ ne ntadeɛ akɛseɛ. Ahosiesie pa a ɛdi mu ne sɛ wobɛnom Zahara Mixture ne Zahara G Capsules no. Ɛno ne aduru a ɛbɛboa wo asiesie w'ahemfie hɔ ama ɛhɔ akye yopoo. Sɛ woyɛ barima pa ara nso na woakɔwura tokuro bɔne mu na woafa nna mu yareɛ bi te sɛ gonorrhea, syphilis, chlamydia na ɛreteete wo ɛreha w'adwene. Barima bi wɔ hɔ a ɛba no saa a, na ne barima no ɛso te ara na ɛreteɛ, ne barima no fɔn ara na ɛrefɔn, ne barima no hia ara na ɛrehie, ne barima no mu ahoɔden nyinaa aba fam. Woyɛ barima na wote saa a, aduru a ɛbɛboa wo, aduru a mekamfo adi ho adanseɛ, nna mu yareɛ bi a ɛha w'adwene a, woredwonsɔ a, wobɛhu sɛ worebrɛ na worekyem ansa na dwonsɔ no atumi aba. Barima bi wɔ hɔ a, ɛba no saa a, wobɛhu sɛ nsu fitaa pa ara na ɛfiri ne barima mu reba. Barima, mɛntenatena hɔ mma nna mu yareɛ nndi wo awu, na aduru a ɛbɛboa wo ne Zahara Mixture ne Zahara G Capsules. Kɔ drugstore, herbal shop, pharmacy shop, baabi a ɛtɔn aduru wɔ Ghana ha, wo se worepɛ Zahara Mixture ne Zahara G Capsules. Sɛ ɔdɔfoɔ wɔ hɔ na sɛbio wowɔ weak immune system, ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a, da biara wayɛ mmerɛ, wayɛ nofon-nofon, yareɛ nketenkete na ɛha n'adwen, walking distance kakra bi a obi rekɔ a ɔnte berɛ ntɛntɛm no, wobɛhu sɛ ɔno nko ara na wayɛ mmerɛ. na ɔɔtee so, wobɛhu sɛ ɔno nko ara da biara ɛwa nketenkete. Ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a, five years nie, ten years nie, ɔda ho bɔ wa. Ɔdɔfoɔ bi nso wɔ hɔ a, ɔnya infections a, aduru a obi ɛfa a ɔrecover ntɛntɛm no a ne ho tɔ no no, wobɛhu sɛ ɔno nko ara da biara infections ɛha n'adwene, ɛkɔ na aba, ɛkɔ na aba. Ɔdɔfoɔ wote saa a, aduru a ɛbɛboa wo, ɛbɛ boost wo immune system no, ama wo nkwammoa no anya ahoɔden sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yareɛ biara ba a, ɛntumi mmɛtwi mfa wo so nkɔ. Ɔdɔfoɔ, aduru a merekamfo de ama wo ne Zahara Mixture ne Zahara G Capsules. Kɔ drugstore, pharmacy shop, baabi a ɛtɔn aduro biara, wo sɛ wopɛ saa aduro yi. Na ɔdɔfoɔ bi nso wɔ hɔ a, ulcer ne no abɛtena. Ulcer a ɛreteete no, ɛha n'adwene. Ɔdɔfoɔ, wote saa a, pɛ Zahara Mixture ne Zahara G Capsules akyiri akwan. Ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo. Yɛn aduro yi, wokɔ drug store, pharmacy shop, baabi a yɛtɔn aduro wɔ Ghana ha biara no, wobɛnya bi atɔ. Na ɔdɔfoɔ, gye numbers yi. Ebia na wotɔ aduro no, biribi kyere w'adwene so. Anaasɛ ɔdɔfoɔ, wopɛ nnuro yi bi atɔn. Wo deɛ frɛ yɛn sisi a, na yɛbɛgye wo so. 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Adɔfoɔ, yɛbɛkɔ yɛn aduro a yɛfrɛ no Hindi Herbal Mixture. Na ɛnnɛ mese wopɛ malaria mixture tatahwe a, ɛno ne saa aduro no. Na mpɛn pii no, ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a, da biara n'anum ayɛ nwonwononwono. Ɔntumi nnidi nyɛ kama, da biara nipadua no ayɛ basaasa basaa. Ɔno nko ara da biara n'apɔ so n'apɔ so nyinaa yɛ no ya, da biara ne ho ayɛ hyehyeehye. Amanehunu paa na ɔhu. Ɔdɔfoɔ, wote saa a, pɛ Hindi Herbal Mixture kyerɛ kwan. Ɛno ne aduru a ɛbɛboa wo. Malaria fever bi a ɛreteetee nipadua no a ɛreha w'adwene a ɛma w'anum ayɛ nwonwononwono a w'anum ato a wontumi nnidi no, Hindi Herbal Mixture, ɛno ne aduru a ɛbɛboa wo. Ɔdɔfoɔ, wo typhoid fever no a ɛyɛ korankɔ, ɛtew so a ɛreha w'adwene, ɛreteetee wo no, wo deɛ pɛ Hindi Herbal Mixture kyerɛ kwan. Na ɔdɔfoɔ, wo sugar level no a ɛreteetee wo a ɛreha w'adwene no, a adane wo ayamhyehyeɛ no, fa Hindi Herbal Mixture yɛ w'aduro. Na ɛno ne aduro a ɔdɔfoɔ, ɛbɛboa wo aregulate wo sugar level no ama wo. Kɔ drugstore, pharmacy shop, herbal shop, Baabi a yɛtɔn aduru wɔ Ghana ha, wo se wo pɛ Hindi herbal mixture na wo high blood pressure no a nso a abɛtena wo so a adane wo ayamhyehyeɛ no, wo deɛ fa Hindi herbal mixture yɛ w'aduru. Na ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a adwuma no a ɔyɛ no ɛyɛ den, ɔgyina ntenten kyɛ, ɔyɛ adwuma wɔ ewiem, ɔdɔfoɔ fa Hindi herbal mixture yɛ w'aduru. Ɛno ne aduru a ɛbɛboa wo. Kɔ drug store, pharmacy shop, baabi a yɛtɔn aduru wɔ Ghana ha, Wo se wo pɛ Hindi herbal mixture na mɛntwɛn mma yareɛ no nyɛ kɛse, ɛnteetee wo, ɛmma wo nyɛ dɛm, ɛnka dɛm, ɛnyɛ mmɔbɔ ansa na woakɔ pɛ Hindi herbal mixture akyira kwan. Na me se ɔdɔfoɔ, adanseɛ a ɛbɛfa saa aduro yi mu, wo deɛ wo sɔ hwɛ a, wo so wobɛnya w'adanseɛ. Na ɔdɔfoɔ, nkɔmmɔ no aduru yɛn aduro a yɛfrɛ no Zahara Man Capsules. Na saa aduro wei yɛ aduro a ɛyɛ natural herbs a yɛnyɛ sɛ yɛde boa barima biara. Me se Barima bi wɔ hɔ a ɔwɔ weak erection. Ne barima no ntumi nni mmɛnsɛm. Ne barima no ayɛ mmerɛ. Sɛ woyɛ barima na wote saa, barima, mesrɛ wo, mɛnkɔfa obi babaa mmɛteetee no. Na wo deɛ anwummerɛ biara wowɔ story bi ka. Anwummerɛ biara ɛna ɛnkɔ yie, ɛna na mabrɛ, ɛna sei, ɛna sei. Daabi barima, wohia aduro. Na aduro no a ɛbɛboa wo ne Zahara Man Capsules. Ɛno ne aduro a wonom a ɛbɛboa wo. Ɛbɛbɔ wura wo ntini no mu. Mmerɛyɛ bi a woayɛ a yɛto wo din tweetwee wo frɛ wo one minute bɛrima no, Zahara Man Capsules no ne aduro a ɛbɛ solve saa problem no ɔhaw no a abɛtena wo so no. Sɛ woyɛ bɛrima so na nkwamoa no ayɛ mmerɛ bɛrima, w'aduro ne Zahara Man Capsules. Sɛ woyɛ bɛrima so na sisi yareɛ ne wo abɛtena bɛrima, w'aduro ne Zahara Man Capsules. Kɔ drug store, pharmacy shop, baabi a yɛtɔn aduro wɔ Ghana ha, Wo se wo pɛ Zahara man capsule na bɛɛma wotɔ aduro no a wo deɛ nom no anɔpa tuu anummerɛ tuu na mmerɛyɛ bi a wɔyɛ aduro no ɛbɛyi ne nyinaa de afiri hɔ. Ɔdɔfoɔ gye numbers no biom 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35. 0248 56 93 35 Ɔdɔfoɔ number no so da screen no so Eti wo deɛ fa na frɛ yɛn Baabi a biribi a wonte aseɛ Asɛm bi a ɛkyere w'adwene so no Yɛbɛnya adagyeɛ ne akyerɛkyerɛ mu Na da biara meka Ayɛ a mɛmma yareɛ no nka wo nhyɛ dɛm Ɛmma wonyɛ mmɔbɔ Sɛdeɛ mpanyinfoɔ ka no Banbɔ atrɛma yɛ kyɛn ayaresa bɔkitima Nti ɔdɔfoɔ fa Zahara mixture no ne Zahara G capsules Worenom a fa mixture no nom Zahara G capsules no Na ɛno ne aduru a ɛbɛboa wo. Ɛbɛ boost wo immune system no na asan atu infection biara a ɛha wo bi te sɛ gonorrhea, syphilis, ɛne Zahara man capsules a yɛde aba dwa so a ɛboa barima bi a mmaa tweetwee no ɛbɔ ne nsammarane sɛ wɔameniti bɛrima, ɛne yɛn aduru a yɛfrɛ no Hindi herbal mixture a yɛde aba dwa so a ɛboa ɔdɔfoɔ bi a malaria fever, typhoid fever, high blood pressure ɛne diabetes ɛretete no. Ɔdɔfoɔ, yɛn nnuro yi, Wokɔ Ghana ha, ɛfa baabiara, sɛ wowɔ Accra a, dodoɔ no ara yɛtu no Okaishie Drug Lane. Wokɔ hɔ a, shops a wɔtɔn aduro wɔ hɔ nyinaa, ɛnyɛ na. Na wokɔ Takoradi so a, wokɔ Crisis The Answer, AA Mensah, Nimdeɛ Pharmacy, Sir Charles, ɛhɔ nyinaa wobɛnya bi atɔ. Na woba Kumasi so a, wokɔ Tafo fam a, wokɔ PFA Pharmacy, ebi wɔ hɔ. Na wokɔ Mmurom, Ashtown so a, Apidank, Misty Herbal, wɔn nyinaa, Dani Herbal, wokɔ hɔ nyinaa wobɛnya bi. Na wokɔ asafo so a, wokɔ Habmeh Pharmacy, Habmeh Pharmacy wobɛnya bi wɔ hɔ, Jab Pharmacy, baabi a Ghana ha yɛtɔn aduro biara. Na ɔdɔfoɔ wotɔ aduro no a, mehyɛ wo bɔ sɛ wonom a wobɛyɛ adanseɛ. Na yareɛ bi a ahinta ɛha nipadua no, Karisik nnupa no a yɛde aba dwa so no, ɛbɛyi ne nyinaa de afiri hɔ. Na wobɛka sɛ aduro no yɛ papa paa. Meda ase my lady. Yɛn nso yɛda ase. Wɔka no sei na wama ho ayɛ ha. Zahara. Enupa no, ka ho na kɔkɔgye wo deɛ. Hindi herbal mixture tum jaundice, typhoid, malaria ɛne ho mprempren awadeɛ nyinaa. Ɔbɛteatea so ɔde kɔtra akonnwa mu. Yɛda agorɔ so. Mehyia obi, mahyia obi fo. Yɛda agorɔ so. Mepaakyɛ adɔfoɔ edi wɔn awoda mo yɛnte mfiri hotel. Ɛnɛ ɛyɛ Morrison GH. Me ara me ba Morrison, hairdresser kɛseɛ paa Techiman, ɛnnɛ wɔdi n'awoda. Yɛsrɛ wɔ so nhyira nkwa tenten de ma Morrison, wɔredi n'awoda yi sɛ Onyame nkɔ so ara nyɛ no kɛseɛ. Yɛayɛ a na wayɛ no kama na wade asɛnde me na mede ama no. Yɛnkɔ ɛ. Ɔno nko ara. Ɛnnɛ Morrison nko ara na ɛredi n'awoda. Yoo, yɛntoa so. Yɛda ase, ahaa. Owura Euros afiri yie ɛnɛ ɔno nso redi n'awoda yɛsrɛ Onyame nhyira kwatenten nyansa de ma no mm. Akofena Creations ɛnɛ ɔredi n'awoda Onyame mmue pon foforɔ ɔma no kwatenten nyansa ne nhunumu mfa ma no yɛda ase Madam. Wo se na wɔ he? Ɔfe nso deɛn? Ɔfe nso kɔkɔte. Yi abɛɛ mu ni? 208. Ɛna wo hyia abranteɛ yi? Mepakyɛ ae. Na ɔbɛyɛ dɛn? Mepakyɛ ɔbaa n'adamfo. Saa tam na wo gyina sɛn? Na mo SS2. A wo kɔ sukuu. Eii! Kɔ fii mu ka sɛ. Mepakyɛw, bere a ɔbaa n'adamfo no hɔnom no, na saa sista no a ɔbaa no hɔ, na me nso m'adamfo no, na yɛ fie no bɛn. Ɔbɛkeka no ama no pɛɛ. Nti sista no frɛɛ me sɛ memmɛka no fufuo ma no. Nti mekɔe na bra no huu me. Na bra no hwɛ a na nyɛ ne mpena ne sista no deɛ? Mepakyɛw, daabi. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sista no sɛ menni kunu a, anaasɛ menni boy bi a me ne te hɔnom a, ɔmfa me mma no na me ho yɛ no fɛ. Ɛna sista no sɛ wate. Nti wɔkɔɔe saa da no. Nti sista no. Abaayewa yi owuiɛ nyɛ ne case yi bi ni. Ofiri Accra baeɛ a ne soa ɔmo kɛ tailor yi twan yi kasa yi. Nti ɔkɔɛ no nummerɛ na sista no ɛka kyerɛɛ me ɛna me se yio mate. Nti ne nansa soɔ ɛna ɔfrɛ no na ɔbaeɛ ɛna ɔse asɛm a wokaa sɛ menka no maka ama no ate aseɛ na ɔse sukuu no a ɔkɔ no Emu ɔden nti sɛ ɔbɛboa no deɛ a ɛne ɔno ɔbɛtena. Na bla no na ɔno na ɔyɛ deɛ adwuma. Mepakyɛw mehu no ɔkyerɛ adeɛ. Ah teacher, train teacher anaa pupil teacher. Mepakyɛw no ɔyɛ train teacher. Yo. Na akwadaa a ɔwɔ SS2 no ɔno no bɛdi woɔ ama wo sukuu agyere gamboa. Yo kasa. Nti meyɛ ɔkaeɛ na mese sɛ ɔbɛboa me deɛ ana ɔse ɔbɛtumi. Na na maame no papa wei. Mepakyɛw na maame saa bɛ na me maame gya awareɛ ne yɛsusua. Na maame deɛ maa papa nti ne yɛ ne yɛ step mother na ti. Ɛnna ne mu ɔden. Asetena ne mu ɔden. Step mother foɔ ni bi a yɛnyɛ no. Na asetena ne mu ɔden nti ɔkaa sɛ ɔbɛboa me no ɛna me nso di n'akyi nyame anim ni ɔyɛ adeɛ ɔne maa na da ɛnhyia na da ɔdi ne ho sɛ mewie sukuu nti mewie sukuu no wamia no fo koraa mepakyɛ daabi mewie sukuu no na saa so Ɛna ɔbaa hɔ, ɛna ɔka kyerɛɛ sista no sɛ, ɛnɛ deɛ, seesei deɛ mawie sukuu. Nti ɔbɛtene mu. Na me asukuufoɔ nso, wowie, wohwɛ wɔn a wɔwie sukuu a, wɔn results ba a, ɛyɛ a na wɔmpɛ sɛ wɔn ne wɔn bɛtena. Nti ne kwan bɛfa so a sista no bɛ ɛbɛpene na me ne no ahyia biara no, sista no nyɛ wɔn ne nhyia. Ɛna Agya. sista sista no kaa na mese mate. Na na mmoa bɛn na na ɔde boa wɔ sukuu no kɔ mu? Mepaakyɛw, sukuu no hwɛ mu no, me me school fees. Ei, na ɔyɛ ade. Otuaa, mepaakyɛw, meyɛ home econs. Me practicals nneɛma nyinaa ɔno ara na ɔtotɔ maa me. Okay. Nti ɛnna wowie 3 days ɛna ɔsɛ bɛsene. Mepakyɛ ae. Te sɛ saa berɛ no a me ne kɔhyia no a na nyinsɛn baeɛ. Daabi, nkɔhyia mfiri dan mu hɔ ntɛm saa. Saa da no a mokɔɛ, ɛdeɛ na ɛsii dan mu? Adra wɔdrɔma. Ɛsere. Akae. Ee. Ɛɛ. Mepakyɛ yɛhyia dan mu hɔ nom no. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ sesei deɛ me ara menim deɛ nti a Maame Gyasi a wɔbaeɛ. mehwɛ wo nan ho enwi wɔ so deɛ na enwi nso deɛ ebi sam w'afuru so. Meboa. Nti na wo so wokɔda no wo prepare. Ɛne tete hɔ berɛ gyama drɔs bi efrɛ ne sentimaake. Gyama atɔ obi hyɛ. Tɔ sentimaake hyɛ. Meboa na Anita. Baako bi efrɛ no Anita. Wotɔ obi. Ɛna wokɔɔ. Na saa bra no na bra no na ɔte ayi kuro no so. Mepakyɛw daabi. Na ɛnea he na ɔde wo kɔeɛ ɔne wo kɔdae? Mepakyɛw ɔde yɛ ɔde me kɔɔ guest house. Ah, hey, teacher Eric. Ti mo dae ma deɛ kye. Mepakyɛw daabi. Wɔbɔ wo fast na abɛ fi. Mepakyɛw. Na saa na no Jesse wa wada wo no mu ɔkɔ wura nso sɛn. Mepakyɛw yɛhyia baako pɛ. Hey, Eric, adɛn na ne ho nyɛ den? Mepakyɛw ɔno na asɛ na me me suro me fada na na me ne teɛ. Nti ɔyɛɛ ne Nti me me ntɛntɛm. ka kyerɛɛ no sɛ sɛ manyɛ ntɛm amma fie na ɔbɛhwehwɛ me wɔ sista no hɔ nom na menni hɔ a Asɛm bɛba. asɛm bɛba. Nti ɔyɛɛ ne ntɛntɛntɛm. Mepakyɛw ae. Baa sɛ ne ɛkɔɔe. Mepakyɛw ae. Ɛkɔɔ mu kama. Ɛsene. Ee, Gyasiwa, ɔbɛyɛ tuntum. Nyame bɛyɛ, wai? Susu, wo mma no nso ho ɔfɛ. Nkwadaa no mmienu nyinaa yɛ ne mma. Mepakyɛw daabi. Ah, ɔne wo wɔ sɛn? Baako. Ɛna wawo foforɔ aka ho. Mepakyɛw ae. Gyama Eric gyama ɔnhwɛ ne ba. Mepakyɛw ahyɛaseɛ no deɛ no wɔhwɛ me. Me ba. Mepakyɛw sister natural spices. Didi pɛkyɛɛ. Yɛwɔ apɔnkye. Odwan. Nantwie. Akokɔ. Ne nyinaa yɛ kama. Kɔ na kɔ gye bi. Yɛwɔ stew deɛ na ano a ɛduru Ahwea market nyɛ asɛm Wɔn atu ketewa agu koraa. so. Tu agu yɛ so Ɛde koraa. yɛ stew. Ɛnɛ me maame Belinda wɔ Canada. Anɔpa yi ɔfrɛɛ me, ɔse ɔmaa obi de apɔnkye deɛ no bi sɛndee no Ɛbrɛɛ no. Canada. Ɛnora ɛna ɔse ɔde yɛ apɔnkye kɔ so. Ɔhene Na ɛnyɛ asɛm ketewa. Nokwasɛm nie. Ei! Sister Natural Spices hwehwehwɛ. Nano, Dɛdɛdɛdɛdɛ. Kɛndɛ yi di nso saa, ɔse ɔno nso ne deɛ a mede kɔmaa no gyae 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 gyae. Ɔno nso ai ahwe Ah, nkwan. nano Seclair nso sɛ ɔde fish deɛ London ɔno nso oh kyɛ sɛ. Ɛna ɔmo we ɔmo ano paa. Nokwasɛm ae. Mepakyɛw wadu mpampa so pii zɛ teɛ Papa Agyema bɛdu hɔ. Ɔna de aba. 0243 535 025. Leicester Ghana. Amoaseɛ oo amoaseɛ. Yɛwɔ extra long, heavy flow ɛna minty. Mepaakyɛw wo ba ɛkɔ sukuu a. Kɔgye bi ma no. Na ɛntumi mmɔ ne ho ban. Ɛgye biribiara. 24 hour protection. Ɛbɛbɔ ne ho ban. 0501390337 Adusa herbal mixture. Ɔse m'adanseɛ nie. Sɛ kooko. Paa na afifiri wɔ. Yadeɛ. Ɛbɛtu akɔ. Brayɔ mu haw. Ne nyinaa bɛfiri hɔ. Nipadua no yɛ wo ya. Kɔ na kɔgye bi. Adusa malahe. Ɛbɛtu malaria ne Na nyinaa. wɔ tement no ɛ. Na ade atwitwi. Na afei wo hyia me a waka sɛ m'adanseɛ nie. 0500110115 Ɛkyɛnfoɔ baa anaa? Ɔse yadeɛ nyinaa bɛdwane. Kasɛɛ mu yadeɛ. Ɔbɛte ahaban ato so Sasaborɔ, ama ne nyinaa afiri hɔ. kyinibrɛmo, Kɔ na wɔnhwɛ wo. Gonorrhea, Ne nyinaa. Ekuro bi aturu Ɛyɛ a, fu nwi. wobɛmia ama no awu. Ama ne nyinaa awu. 0244988004 Na wo nso kɔgye wo deɛ. Medi manfo sɛ w'ani ama wo a. Doctor Time da so. Ɔtwa berɛ ato Ato yadeɛ yadeɛ so. so. Stroke, Ɔbɛtu diabetes, aseɛ. prostrate, ɔso Sɛ ama wamma wo ɔyadeɛ yadeɛ din a. din a. Yɛwɔ Abuakɔ Agogo, Nkrapokuase Mayera, frɛ 0244 774 282. Joychem Roofing Company Limited. Yɛrekɔ akɔbɔ yɛ dan so. Nsuo yi totɔ o. Mframa refa. Mɛnyɛ ɔho aboa petee. Awia rebɔ. Yɛyɛ IBR, Kɔ na wɔmmɛhwɛ ma wo. MSL, Na wɔmmɔ Standard so. Sheet, Eurotiles, Ɛyɛ kama. Alozinc, Emu yɛyɛ nwunu trusses, nwunu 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 ɛna nwunu. afei woodworks nyinaa. Kɔ na ɔnwene Baabi a nyinaa ma obi wo. ɔba abɛma wo free estimate. Estimate. Yɛwɔ Sɔkɔba Mpaamea ne Police Station di Anhwɛ Techiman Hansua Brigade, 0540125816. Ɔboa Herbal and Medical Research Centre. Adoatoa Domanu Nsa yɛ otitiritii. fo ani kyerɛ mu Koma bɔ okinkinkin. na wɔnhwɛ wo. Wo ti yɛ wo ya. Yɛ Ɔbɛhwɛ wo adwuma kakra bi a ama na ne nyinaa woabrɛ. afiri hɔ. Preka prɛkɛsɛ Yɛde powder. gu nsuohyeɛ mu ne nkwan mu. Sa 0249761508. 3P garlic mixture. Ɛyɛ 3P. Piwakfoɔ na ɛde aba. Ɛna ɛde aba. Wobɔ wa. Ɛyɛ 3P. Tehyewa. 3P. Kɛseɛ mmorosoɔ. Ɛyɛ 3P. Nneɛma hyɛ wo so. Ɛyɛ 3P. Wafura yɛ kutuu. Ɛyɛ 3P. 0248 28824 Ɛyɛ abusua nkyɛnfa, fie biara mu hia bi. Faith Homeopathic Clinic. Nnuro nketewa. Prophetess. Kɔ na ɔnhwɛ wo. Wɔso wode aduro no hyɛ Wo wo yadeɛ no tɛkrɛma so ase. sɛ dɛn? Woposa w'ani. Kɔ na ɔnhwɛ Stroke wo. akye Ne wo. nyinaa bɛfiri hɔ. Ayamkuro. Ɛbɛtu. Sisi yadeɛ. Ne nyinaa bɛkɔ. Wobɔ wa. Fa w'ani kyerɛ Awoɔ mu mu haw. na ɔnhwɛ wo. Yɛwɔ Anteaku, Nkran, Sotuom Junction, Takoradi, Anagye Police Station. Yɛyɛ adwuma firi Dwoada kɔpem Memeneda. 0244583859. Wei yɛ admission, admission, admission. Fa w'ani kyerɛ Saint hɔ. Andrews, Yɛmfa yɛn mma nkɔ SHS, na wɔnkɔsua wɔgye adeɛ. nkwadaa mono. Kɔɔso biara, Mepaakyɛw, wɔyɛ ɛno ne bi wɔ hɔ. private SHS a Ɛhɔ nokorɛ mu ɔman mu fɛ. yɛadi first yɛ. Wɔnim adeɛ soso. 0244 696 911. Top Eye Clinic. Fa w'ani kyerɛ mu yɛnhwɛ w'ani ma wo. Wɔbɛhwɛ w'ani. Wohwɛ adeɛ a wonhu no yie. Adeɛ a wɔakyerɛ atu abom. Kɔ na ɔnhwɛ Yɛ a ma na wo. ɛbɔ si w'ani Ɔbɛhwɛ no ne so. nyinaa. Wɔn ahwehwɛniwa. Ama wo Ɔyɛ ho corporate screening. ama woatumi anante. Ɔyɛ community screening. Wɔbɛ woba abɛkyerɛkyerɛ Mepakyɛw, mo. yɛwɔ Soame. Yɛne Nrom Hotel na edi animhwɛ. Sompa dan dada no mu aseɛ hɔ ara. 055 229 2274 Na wo nso Wahwɛ wo ama wo ho atɔ wo. Rubat lubricant. Engine oil papa paa. Car no te sɛ Sɛ deɛn? aweabo, Ne engine no tiko, bɛyɛ peka, bɔkɔɔ. kɔ no a, ne engine no bɛyɛ dinn. 0592350916 Givers pea capsules. Kɔ na ɔnkɔgye bi. Premature ejaculation. Ɛbɛtu afiri hɔ. Nsawa te agu ano. Ne nyinaa bɛkɔ. Wo ho nsuo awe. Kɔ, wobɛnya bi. Wo barima mu hyehye wo. Ɛbɛfiri hɔ. Givers cold capsules. Ɛbɛtu kooko ase. Ayamtim ne sisi yadeɛ. Ne nyinaa bɛkɔ. Givers capsules. Ɛbɛma. Ɔse ka bom na ne ne mixture no wo yadeɛ nsa yadeɛ nyinaa Nyinaa bɛdwane. ɛbɛdwane. 0543 222 470. Busuafoɔ nkɔ kɔpita so adwadie mmra. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa, Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ, frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic, wɔn yɛ sciatica expert. Ei, me dɔ, Na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ, hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P garlic mixture aba, enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ woada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture, ɛma mogya a ɛredi wo mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi na yɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛgya ne sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Mema w'akwaaba ɛba life care, yɛyɛ body therapy, body massage anaasɛ aesthetics. Ɔbaa, wopɛ wider hip, big butt, body brightening anaasɛ wopɛ sɛ w'appearance looku attractive anaa? Yɛyɛ laser treatment for all kind of skin conditions sɛ ɛyɛ stretch marks, birth mark, dark spots, ɛna agye wo honam abɔ so ɛneɛ fa w'ani kyerɛ mu wɔ life care yɛwɔ anoyie de ma wo. Life care, Yɛyɛ body management anaasɛ weight loss. Ebia na woyɛ overweight, wopɛ sɛ wo slim down kamakama na wo skin no anaasɛ wo body no tumi yi ne ho fɛfɛɛfɛ. Fa w'ani kyerɛ mu wɔ Life Care. Life Care, yɛwɔ Kumasi Adum, Railway Police Station, yɛne Jasco Construction na ɛyɛ direct opposite. Mɛsrɛ sɛ wobɛfrɛ Life Care wɔ 0540 58 8731 anaasɛ 0203 18 9090. Life Care, your life expectancy is assured. Amafoɔ Abis Plaza na ɛwɔ yi, ɛyɛ adehyeɛ market. Yɛgu so ara frɛfrɛ mo. Gye Nyame no, yɛanya no different type of Gye Nyame. Bɛtɔ bi, ɛboɔ no yɛ fofoofo, yɛatete so. Yɛsan wɔ ankret kama bi wɔ Abis Plaza. Hwɛ me chair papa bi a ɛda me kɔn mu. Hwɛ! Bɛhwɛ bi. Hwɛ me bangle papa bi a ɛda me nsa. Hwɛ! Yɛatoto nneɛma no so. Biribiara wɔ Abis shop. Biribiara wɔ Abis shop. Bɛtɔ bi kɔtɔn. Bɛtɔ bi kɔkyɛ. Ɛyɛ fofo la fo. Yɛate so. Bla Adehyeɛ Market, Abis Plaza. Bye bye. Sɛ ware ma wadeɛ papa bi a na mo di ho akyi na sɛ bɛɛma wei. Hwɛ! This is my secret, Givers Pea Capsules. Pɛ ma w'ahoɔden kɔ fam na wontumi mbɔ dwumaden wɔ mpa mu. Givers Pea Capsules, Obedi w'asɛm ama wo. Ɔno ne me lawyer. Ah, enti wo lawyer no na ɛhyɛ wo bɔtɔ mu? Ayeforo o, ayeforo o. Me deɛ na akɔ nɔpɔ nɔpɔ me si me ba bɛkyia mo a ɛsɛ anigyeɛ yi. Busa no. Ɛnɛ no no. Ne deɛ no afiri hɔ aka wo. Yɛfrɛ no Givers Coal Capsules. Sɛ yɛ sisi yareɛ na ɛwɔ wo soɔ, kooko didi wo nipadua mu, w'ani na woreposa, amaman ntumi ma wongya wo nan yi, wonom Givers Coal Capsules a, wobɛyɛ free. Lawyer. Givers Coal Capsules. Ɛna Givers Pea Capsules. Ei, ɛna Givers fue. Wobɛgyina so ma. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de korɔ nko ara na ɛfa. Givers Coal Capsules, apemfoɔ, abaatan a wɔmmoa wɔn mmanufoɔ ne nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadi wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako Fa aduane anɔpa ne anwummere, anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako. ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mosey Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ Prekɛsɛ Powder, ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Adi! Oi! Honey, ɛnɛ ma surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye w'akɛdɛ. Ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Na Edusa yi a wɔasesa no mepira ma ɔmo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwoa Amoah. W'adanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony, kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo wo kaki yɛ yadeɛ o. Obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Hello, me din de Grow Fine. W'ano mu ato, wuntumi nnidi. Wunim nea entira a ɛba saa a, na ɛkyerɛ sɛ yareɛ awura wo nipadua no mu a nipadua no pɛ sɛ wɔko tia yareɛ no, na ɛnam sɛ ahoɔdennuro a ɛwɔ nipadua no mu sua, na ɛno ara na nipadua no de reko atia yadeɛ no nti, ɛma w'anomu to. Ɛno nti na wobɛhia Grow Fine Herbal Tonic a yɛde kookoo ayɛ. Ɛma nipadua no nnuanennuro ma wotumi didi. Grow Fine Herbal Tonic. Wobɛnya bi atɔ wɔ famasi ne bea a yɛtɔn abibiduro. Sɛ worepɛ ne dodoɔ mu atu a, frɛ saa ahomatorofoɔ yi, 0244 596 532. Ɔpemfoɔ, deɛ ɔrema akwadaa nofoɔ ne nkwadaa a wɔnnya mfeɛ dumienu nnom bi. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas Extra Long Sanitary Pad took the worry away. Easy. The new Yas Extra Long Sanitary Pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Feel confident. Stay fresh. Hi. Is this supposed to be that time of the month? Yes. Yes. Yas Extra Long Sanitary Pad for extra comfort. Odo ɛdzɛe oh eko nfa wo kooko ne ayamtim ɛne wifi mixture pains oh mesi menya girl bi o ɔwɔ bitters bi wɔ hɔ ɛne capsules sɛ ɔde ma wa sɛ yɛ kooko ayamtim wifi mixture pains no ɛte ne tɛ na mese nansa yi wifi yaree ɔkɔ ayaresabea ɛna ɔmo se wanya malaria me kɔɔ yɛ a na ɔmaa me malamis me baa yɛ a na mebɛ malamese wifi nwura mu koraa na ɔte sii sɛ ebiri. Me kura wannya me kwa. Ɔma me tonic bi bra. Me se seesei me hwe ara gye ntomu. Hey honey, nti ɔbaa bɛn na aka ne ho asɛm saa no? Oh baby, ɔbaa bɛn bio? Ɛne dwuma yi a. Mwah. Hyɛ no nso, ɔpemfoɔ, ɔbaatan a ɔrema abɔfra nofoɔ, anaa abɔfra a ɔnnii mfeɛ dumienu ntumi mfa saa aduro yi bi. Nnuro yi, wobɛnya bi atɔ wɔ pharmacy shops, herbal shops, ne over the counter medicine. Atufoɔ mfrɛ 0599 41 5191, 0544 17 4461 ɛna 0208 16 1800. Abusuafoɔ yɛama mo akɔ aba de aba so mpa nkɔmmɔ no so. Yɛda so ara yɛ a yɛne yɛn nua baa Gyasiwa Amarfo retwetwe nkɔmmɔ. Ɔbaa Gyasi, enti agya wo ne papa no kɔhyiaa da ko pɛ na wohuu sɛ wonyem? Ɛdeɛn na ɛsii? Teacher Eric. Saa tam na wowɔ mfie sɛn? Mepakyɛw, na mewɔ 23. Na teacher nso wɔ sɛn? Ne mfie deɛ mennim. Yo, ka sɛn maa ne so. Mepakyɛw, mehuu sɛ menyem no, mekɔka kyerɛɛ sister no a ɛnam me so maa Wɔde wo kɔɔ saa awadeɛ no? Mepakyɛw, ɛna sister no frɛɛ no bɔɔ no amaneɛ. Ɔbɔɔ no amaneɛ no, ɔtwetwee ne ho kakra mmom deɛ, nso ɔyɛ. Na mmerɛ ɔne wo kɔdaa baako no, ɔne wo anna bio? Ae. Ɔne wo anna bio? Aha, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ menyem. Nti na ɔgye akyi ne sɛ da ko pɛ nyinsɛn. Na saa tam wo na wo na wafa bɛrima pɛn? Mepakyɛw, daabi. Ɔno ne bɛrima odi kan ɔne wo fa? Mepakyɛw. Okay. Nti na ɔgye akyi ne sɛ da ko pɛ. Ɛna sister no ka kyerɛɛ no sɛ seconds koraa tumi nyem ɔbaa. Nti sɛ wɔde da ko pɛ ɛka asɛm a ɛkɔgyina kɔɔto a yɛbɛkyɛ no. Nti wɔnhwɛ na wɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛgye nyinsɛn no ahwɛ. Ma wo sukuu bɔɔ wo? Mepakyɛw. Nti sister no kaa no ɔte aseɛ ɛna ɔhwɛɛ nyinsɛn no kɔpem sɛ mewoeɛ. Nti mewoeɛ no ɛna me maame frɛɛ no. Yɛfrɛɛ no na ɔse wɔnni hɔ, ɔwɔ Accra. Nti ade bɛkyɛ manya 40 days no ɛna ɔbaeɛ. Ɛna ɔbaeɛ no biribi a ɛwɔ sɛ ɔbaa wo a yɛde brɛ no no ɔde bi baeɛ. Ɛna ɔdaa ne ho nti ada no wanna. Ɛna ɔka kyerɛɛ maame sɛ wɔɔkɔ, ɔbɛsan aba. Nti ɔbaa bio no ɔbɛba na ɔfrɛ maame sɛ ɔpɛ sɛ ɔba na ɔbɛto akwadaa no din prɛko. Nti ɔbaa na ɔbɛto akwadaa no din no, ɔmaa me ntoma mmienu ne akwadaa no nneɛma ɛne me mpaboa ne baage a mebɛkɔ akɔda Nyame ase. Ɛna ɔde sika taa toɔ na ɔkɔɔeɛ. Nti wɔkɔɔeɛ no, emu hɔ na ɔhɔnom a na waba hɔ. Ɔbaa hɔ a ɛtɔ so mmiɛnsa na makɔ asɔre aba anya bosome nnan. Ɛna me maame sɛ sɛdeɛ ɔsi ba hɔ hwɛmhwɛm no, wahwɛ ne yie a ɔbɛsan ne m'aba abɛhyia Na ama ɔbaeɛ no nyinsɛn. anyanya biara wo wowieɛ no wowie wɔtee mu ko. Mepa kyɛw daabi. Ei Gyasiwaa eti wo nna baako pɛ sɛ kɛn ɛna Eric ne wo daeɛ wo wiase nyinaa. Maa mepa kyɛw meka ba. Ah, ka bra. Bosome nan no a menyaeɛ no a na ɔbɛba hɔ nom ntɛmntɛm no ɛna me maame yɛɛ no sɛ sɛdeɛ ɔsi ba hɔ ntɛmntɛm no sɛ ɔne me hyia nna a ebia na asa akɔfa nyinsɛn foforɔ aba na ɔno saa m'akyi ɔnye m'akyi 40 days nti saa nti ɛdeɛ a menkɔyɛ family planning ɛna mese me deɛ family planning so deɛ menyɛ ɛde yadeɛ pii so brɛ maa nti menyɛ. Ɛnyɛ wo family planning mese ɔne wo daa baako a wonye mo yɛ no ɛna bi kɔɔ so biom. Mepakyɛ Time bɛn? Mepakyɛ menya abosome num no. Ɔsan ɔne wo bɛdaa? Mefiri me papa maame firi hɔ kɔɔ me maame hɔ ɛwɔ serɛ so hɔ nom ɛna me mefrɛ no ka kyerɛ sɛ sese me papa mma ba me maame hɔ nti no mekyerɛ no. Nti ɔbaa na ɔbɛdi wo maame dɛn? Ɛnne na me maame yii dan maa me ana me ɛnyɛ me ne me maame na na ɛda. Okay. Nti ɔbaa ɛno ɛno korɔ ɔbaa wɔ ada ada na ɔsan kɔ. Ɔno nso deɛ ntɛm ɔdi wie yɛ ano ɔkɔ. Yo kasa teacher Eric kasa teacher Eric ɛyɛ ne fast na wadi awie na wapepa ho de ahyɛ n'ataadeɛ mu na ɔno ɔsere kasa. Mebakyɛw nti me ne da ɛto aso mpire no ansa na me. Ɛndeɛ woanyem. Mepakyɛw na nyinsɛn no wɔ hɔ dada. Nyinsɛn no mu no, me ne no hyiaa mprenu. Ahaa, wonyim no odidi gu nso Mepakyɛw, ansa na mewo. To wo wieɛ no nso na Mewo wieɛ no, bosome nsia Na ansa ɔbɛte na wo gu. ahaa. Nti ɔ menyaa bosome nwɔtwe no na ɔsan baa na maame se ɔmpene ma me ne no nna bio. Sane sɛ menyɛɛ family planning, nyinsɛn kɔba bio ma ɛbɛyere me Na so. ade ɔbɛwura dan mu a, ayɛ a ka kyerɛ wo maame sɛ sɛdeɛ sɛ ɔba bɛdi wo. Wo maame yɛ dɛn hu sɛ ɔba a ɔne wo ba abɛda? Mpakyɛw sɛ yɛfrɛ no sɛ. Ɔyɛ panin adeɛ wabɛwura dan mu deɛ. Nti bɛrima no ɔbaa so awura dan mu deɛ. Ɛdeɛ ɛdɛn a sɛdeɛ ɔno nso ɔto hwehwɛ fam yi. Saa bosome nwɔtwe no deɛ. Ɔde bɛfefa n'anim amena afi mu afi mu. Me maame ampere ama me ne no anna dan mu hɔ nom. Ɔmaa bɛrima no nko ara na ɛdaa dan mu. Ɔbaa no ɔsɛ krakye da ha na me ba no mɛda ha. Mepakyɛw. Yoo wo maame nso ɔyɛ plan paa. Ee yoo. Ɛna ɔde kɔɔɛ nti efiri hɔ nom deɛ. Ɛno ho ahi koraa ɔnhwɛ akwadaa no. Wamma hɔ bio. Nti na ɔsɛnde sika na na ɛba. Saa berɛ no na mobile money wɔ hɔnom nti na ɔsɛnde sika na na ɛba. Nti ɔde sika no ba a, na maame ayɛ no sɛ mete ne nkyɛn nti no deɛ mɛdi deɛ ɛmmɔ me nti memboa sika no ano. Akwadaa no mu pagya kakra a na me maba ne kurom akye ase, hɔ deɛ yɛ kurom. Na akwadaa no abɛstarte sukuu wɔ hɔnom na ɛna mese yoo. Nti maame ma meboaa sika no ano ama saa berɛ Edin bank ɛhɔ na na meyɛ savings. Sika no koraa ɛka hɔ, mo bank mo tutu mu no sika no mantumi ankɔyi ma sika no kaa hɔ. Bla no wɔwale o. Mpakyɛw daabi. Ba awale fo wawale. Mpakyɛw ayi. Wahu. Mpakyɛw saa abere koraa Bla no sɛ wankɔ na ɔne sukuu. me nyem koraa no sɛ na ɔwɔ yere wanka kɔpem da a ɔba abɛto akora no din ansa na ɔka. Nipa no a ɛnam wo so a wɔde wo maa saa nip bra no ɔno onim sɛ wo bra no ɔyere. Mebisaa no ɔse na onim. Ee nipa bɔne ni na ɔwɔ ne yere. Ɛna ɔbaa kuro no so bɛhuu wo akwadaa a wokɔ sukuu, Teacher Eric. Yo, kasa. Nti emu hɔ no deɛ ɔhwɛ Jesse wa, akwadaa no a. nea woka yi nyinaa ɛbɔ guo. Seesei deɛ na asi? Mepakyɛ mfie nan, me ne me maame nyaa akasakasa ɛna me metu firi baabi a me maame te kɔ han dan. Nti me maame firi akuraase bae ɛna na mede ne ka. Ɛka no mu me mma no baa sukuu wɔ baabi a na me mete dada no. Na ese wo wawale? Mepakyɛ daabi. Baa wawo bi aka wo ba no ho? Mepakyɛ. Wawo sɛn? Baako. Bɛɛma no wo ne no wɔ hɔ? Mepakyɛ wafiri mu. Aw kafra. Nti na me mede maame ka. Nti me maame baeɛ no a na me menni hɔ nom no, ɛna ɔkɔfaa me mma no wɔ sukuu mu. Nti nkwadaa no apɔn sukuu, fo abɔ me mma ne mma fie. Na mese daabi, meba abɛhwehwɛ nkwadaa no. Mebaa sukuu no na yɛatoto sukuu pono mu nyinaa. Na mese mɛkɔ baabi a me na meteɛ no. Mekɔɛ na maame aba abɛfa nkwadaa no alɔke wɔn hyɛ dan mu. Na mese ah, mekyia maame wamfie. Na mese ante, Na adɛn? Adɛn na waba abɛfa me mma afiri sukuu mu wɔ abere a mennim? Wɔse aane. Fi me so kɔ nohoa, na akwadaa no, makɔ sukuu mu hɔ ne n'atikyafoɔ akasa ne ne papa akasa. Ɔpapa sɛ memfa no nkɔ baabi a mete a, mese daabi. Obi a wo ankɔ sukuu a wonnim hwee a, me ba kɔ sukuu deɛ, ɛbɛyɛ dɛn na wo atumi agye akwadaa no akɔhyɛ akwadaa no aso no sɛ yɛma akwadaa no nwoma kura a, hwan na ɛbɛboa no? Na hwan mpo na ɛbɛka akyerɛ Na akwadaa no mema wo sɛ me ba deɛ a, me, akwadaa no menwuiɛ. nkɔsua adeɛ? Deɛ nti na na Ɛna wobɛgye ɔse me ba? ɛhɛn, nti saa asɛm wei na me mekekaa sɛdeɛ wokɛɛ sɛ, ma, adɛn na me mete ase na wo wose wobɛfa akwadaa no, ɛneɛ mente aseɛ mamfa akwadaa no da. Me na mawo mma, fa mma ma me. Sɛɛ na me meka saa kasa wei na me kunu ne me maame ketewa ɛɛyɛ call. Nti sɛɛ na me meka saa na meka kyerɛ maame na bɛɛma no ate ɛwɔ phone. Eric. Aah ɛno wate sɛ me meka saa kasa. Saa kasa wei na mekaa sɛ ɔmfa mba ma me na me na mawo mma no ɛno nti bɛɛma no see me me sɛ nyɛ ne ba ɛne akɔdaa no nti firi saa da no ne 10 Mfie pesos sɛn ni? koraa 4 years ni. Pɛ teacher ni mua. Mepa Na mo nso kyɛw. yɛ a na mo nim wɔn adwuma mu anaa? Mepa Wei kyɛw. wofa ne nkɔ ɛyi ne director hɔ. Me na me ne no tena fam no, ɔde me kɔ baabi a na ɔkyerɛ adeɛ no. Ba mewoeɛ a, wɔyɛɛ saa adeɛ no sɛ wɔnhwɛ akwadaa no bio na mekɔhwɛ no kyerɛ akwadaa no. Wɔn se wafiri hɔ dadadadada. Te sɛ wonim baabi ɔwɔ? Mepaakyɛw, a mennim baabi ɔkyerɛ adeɛ. Na afrɛ no nso ɛ? Mefrɛ no a wɔfa. Wɔfa a, mede asɛm no akɔto me ba no koraa tikyafoɔ anim ama tikyafoɔ no afrɛ no. Wɔka tikyafoɔ no sɛ gye sɛ wayɛ DNA. Ɔnyɛɛ DNA na ɔnyɛ. Hello. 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 Yes. Hello. Mr. Eric. Yes sir. Na ɛte sɛn? Awurade adom o. Yoo, wei deɛ mefrɛ wo awia ɛnyɛ bɔne. Lady bi a yɛfrɛ no Gyasiwa Amarfo. Ɔso ɔne wo, hello? Hello, Mr. Eric. Mr. Eric. Yes sir, madam. Na ɛte sɛn? Mepatwɔ Nyankopɔn adom na so ɛ? Me ho yɛ paa, me nua bɛɛma. Wei deɛ awia mefrɛ wo ɛnyɛ bɔne. Yɛfrɛ me ɔhene ni. Wo se yɛfrɛ wo sɛn? Ɔhene ni, sɔfo maame ɔhene ni. Okay, okay, okay. Sɛ lady bi tiatia bi yɛfrɛ no eh, Gyasiwa Amarfo. Okay. Ɔse wo ne ne ba, ɔde akwadaa bi aba, nice boy bi. Na Okay. ɔse, ɔse wo ne ne ba na ɛmi sɛ kasakasa kakra ba mo ntɛm. Bɛyɛ sɛ Okay. 4 years ni efiri hɔ no ɔse wakɔka sɛ ba no nyɛ wo ba nti wonhwɛ no biom na ka yɛmfrɛ wo na wei deɛ Yɛmmisa wo, na ɛme sɛ maame no, wohwɛ nea na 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 abrabɔ no mu ayɛ den. Akwadaa no nso sɛdeɛ ɔyɛ kama no, woanhwɛ a na akwadaa no nwoma sua ayɛ basaa. Wo nso yɛ tikya yi deɛ, na ɛsɛ sɛ wada wo wo nua baa mefrɛ wo sɛ yɛbɛyɛ no dɛn? Kasa no, kasa na me kasa no saa bɛm. Ti me mɛhwɛ nɔmba mɛsan afrɛ wo back. Why? Pakyɛ wo se? Mese me kasa a, me ara me saa te me voice no ani. Mate wo deɛ no deɛ but Me san te me ara me voice no ani. Oh ba Nti wo yɛte number no di a wo mɛfrɛ deɛ wo. no Mister Eric wo deɛ no yɛte no kama kama paa o. Me wo deɛ no pɛ akyire na me nso meyɛ adeɛ sisi ara kakra. Oh wo Nti deɛ. me deɛ menyɛ difficult sɛ mɛfrɛ wo Adaroma Wei why. mpo deɛ wanya yi bi a sɛbe sɛbe krakyeni a wokyerɛ adeɛ deɛ ɔbaa no asɛm deɛ mfa nyɛ asɛm wo ba no ɔse wo se agyerɛ woyɛ DNA ansa na woahwɛ no sɛ deɛn o na yɛbusa sɛ nokorɛ bi wɔ mu a. Yɛn nyinaa yɛaboa no sɛ ɔbɛyɛ DNA no. Ɛma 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 ne nneɛma bi ne sɛ bo ma me ma me nsa me mfrɛ wo because ma ba wo curse ɛyɛ ade ketewaa bi wɔ hɔ wɔ me ba baako ho nti mɛ saa ma frɛ wo sisi a me nyɛ difficult. Mesrɛ wo paa Mister Eric mate paa mehwɛ sɛdeɛ wo kasa no a wonyɛ difficult nso ampa nti wei deɛ mema wo benefit of the doubt mesrɛ wo bɔ mmɔden afrɛ yɛn na yɛhu kwan pa a yɛde bɛfa so why? Mɛfrɛ wo why? Yoo meda ase pii. Meda ase bebree. Mister Champon. Sɔre ma me ɛɛ sister yi a ɛyɛ a wɔte hɔnom yi obi a ɛyɛ a wɔkɔ sukuu aduru ɛɛ SS form 2 ne yɛ sɛ aka to na bɔ na nka. Wawie. Afokubɔ ne nnamfoɔ basabasa. N'adamfo koraa bɛhwɛ mu koraa na baabi koraa na sɛdeɛ sukuu no koraa na wankɔ bi. Ɛna waka no ɛfrɛ sɛ awura mu. Ɛna hwɛ abrabɔ no seesei no wohwɛ no koraa ɛsɛ sukuu no koraa wankɔ bi da. Sɛdeɛ owu. Wahu? Nti nea wahu sɛ ewiase no so maame so anhwɛ yie a wo destiny yɛ hyɛ Onyankopɔn nsam. Sɛ ɔso wawo gye a sɛ yɛ na de wobɛwie. Wahu? Krakye ne ayɛ a sɛbe wawo ɛba. Wo na wo ba bɛka sɛ kyerɛ sɛ wokɔ kɔyɛ DNA no na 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 ne ne da no deɛ ɛneɛ ɛneɛ na wonim anaa? Ɛna wei nyinaa kɔ akɔ wie sɛ yɛ no wasan wo baako aka na ayɛ mmienu abɛyɛ burden ɛde ama no nti neɛ yɛka ne sɛ sɛnea woka no no period wɔmmra na yɛntra ase na kwan koro a ɔfa so yɛbɛhwɛ no ba no wahwɛ no wei deɛ nyɛ obi na ɛbɛpɛ no akyerɛ teacher ni deɛ ɛsɛ ohun sɛ the right thing must be done so maame meda ase. Sister sanitary pad. Kɔ na kɔgye bi. Ɛyɛ kamakama paa. Wogye ma wo ba a, Yɛde ahyɛ mu du. na ɔkɔ sukuu, Nkumaa. ɛbɛbɔ ne ho ban. 9 years, 10 years, 11 years foɔ na wɔn ba no. Ɛyɛ kama. Ɛyɛ akɛseɛ no wɔn ntumi nhandle. Nketewa. Yɛahyɛ da ayɛ ɛno ama wɔn mu. Wɔn sɔ Afei biribiara. maamefoɔ nso deɛ ka ho. Ɛyɛ kama Wɔn nso sɛ. Kɔda akɔ sukuu afei bi hyɛ mu Na ama wɔmfa wɔn. nkɔ. Ɔso kɔ provision stop shop ahodoɔ no Wobɛnya nyinaa mu a. bi. Dahlia perfume foɔ na Kɔ na ɛde aba. kɔgye bi. Ɔso wokura 500 a perfume Wobɛnya nneɛma Wobɛtu bebree. bi nanso akɔ akɔtɔn. Anya mfasoɔ. Poku Trading, Halimat, Dahlia Depot Fo Ahojo, ani kyerɛ hɔ. 0548 005 570, Katima Herbal Centre. Kɔ na wɔnhwɛ wo. Ɔse ɛba infections Ɛnna mu paa nsaeyadeɛ deɛ a, deɛ. ɔnni sɛsofoɔ. Ɔbɛtu aseɛ Sɛ afiri hɔ. gonorrhea, Ɔbɛtu aseɛ. syphilis, Fo ani kyerɛ mu. deɛ yɛatɔ ama wo koraa Na mpo, ɔntu ma no nkɔ. ɛyɛ mukuro, Ɛbɛfiri hɔ. tehyewa, Ne nyinaa bɛkɔ. stroke, Kɔ na nnwodwoeɛ ɔnhwɛ wo adeɛ, ɛ. fibroids, Ɛbɛnane. bɛrima a wayɛ mmerɛ, pressure. Wobɛgyina so. Ne nyina da Katima. Ɔbɛtu Yɛwɔ aseɛ. Abuakwa Methodist Asɔre no ara nkyɛn hɔ ara, 0246 914 717. Abrankwa. My lady, eh, me nua baa yi, ɛduru baabi a awofoɔ no bi tumi ma saa nneɛma wei si. My lady, sɛ wotie ne nkɔmmɔ a ɛyɛ a ɔredi no a, ɔse afei na sukuu no hwɛ no ayɛ den. Ne ma step mother foɔ yi deɛ. Nti na sukuu no hwɛ no ayɛ den. Ɛna agya yi rekɔdi adanseɛ akyerɛ no a ɔkɔ kɔsɔ hwɛeɛ a Malik dua akɔfiri mu aba ni. Na ɛno no nkyerɛ sɛ n'abrabɔ no apem. Bɛrima no, me ɛyɛ me dɛ sɛ nneɛma a wayɛɛyɛ no waka ne nyinaa. Nokorɛ. Malik wayɛ adeɛ. Nnipa no bebree ba a wɔn bɛyi boni ayɛ akyire yi ɛna wɔ adwuma no wonim nti no wohunu yɛ a na afei wate waso gya agu saa nnipa no so. Ɛyɛ me dɛ sɛ wɔtumi kaa deɛ papa no ayɛ nyinaa ɛne deɛ ɛnyɛ no papa yi pɛ sɛ ɔno nso so frɛ na yɛsiesie. Malik yɛma mmarima bi nte ase. Sɛ wonya kɔfa akwadaa ba wiase a, sɛbe akwadaa no eh, ɔte ne baabi, ɛna wo akɔfa no aba. Enti deɛ nti na ɔsɛ yɛbɛyɛ yere wo ara ansa na wahwɛ akwadaa no? Ɛdeɛ ntia? Sɛ woyɛ yɛ sei deɛ a, na ɛsɛ wohia kɔɔto ne adeɛ o, wosan yɛ tikyani. Te sɛ wo kɛɛse yi a wo so wowɔ a woyɛ adeɛ ketewa bi, sɛ wo ba na ɛsɛ wobɛtua ne sukuu nkrataa na wokɔyɛ ɛho nneɛma yi. Na ɛdɛn na wawo wei na wanya 15 years na ɛne deɛ ɔte fie no ɔnkɔ Akwadaa no anya sukuu? 15. 15 years na bɛdi. Abaamuwa. So Enti ɛduru baabi a, wodwene nnipa bi ho a wonte aseɛ. Na sɛdeɛ Maledi ne kasa yɛ bɔkɔɔ no, sɛ ɔyere nsɛm mu a, yɛn nso yɛde nsɛm bɛhyia no. Oh, wopɛ obi tɛtrɛtɛ a, Ɔforo dua no wagya agu wakɔ ne no na blaste. Oh, gya ho asɛm, ne Oh. kasa no na ɛyɛ dɛn? Ne kasa no na ɛyɛ dɛn? Ha? Wonim sɛ ne kasa no adɛn na woa woankɔ ankɔ ne no anka? Wode asɛm aba na mpɛ sɛ mma ate aseɛ sɛ papa ne kasa yɛ bɔkɔɔ, enti bia na ɔte asɛm ase. Wose ne kasa no. My lady, deɛ mɛka ama papa no ate aseɛ ne sɛ, mɛsrɛ no yie. Ɔmmra na ɔmmɛhwɛ ne ba. Tiatia. Ɛnnɛ obi nhwɛ obi ba. IBJ wamfrɛ a momfrɛ why na yɛhu deɛ ɛbɛsi 0554 931 931 0548 931 931 na yɛnsɔre nkonnwa so for the day 0554 931 931 054 hello Good afternoon. Afternoon yɛntie o. Sɔfo Maame Anantuo, na wo te sɛn? Me ho yɛ o, ei, Maadwoa. Da bɛn na wobɛba? Wo nso ka bi, yɛrehwehwɛ wo o. Maadwo papa. Nyo, yɛntie wɛ. Mepɛ sɛ ɔpɛ a meka ne sɛ yɛbɛsrɛ sikani no. Wodi no a, wohu ba no a woyɛ hahahaha na wonim sɛ ɛba na ɛba. Ɛ na watumi ama akwadaa atena fie saa sɛ bɛkɔka sɛ gye sɛ ɔkɔ fie nni ansa na Wahwɛ no. wɔahwɛ akwadaa no deɛ a, ɛka ba no me ne no nyɛ adwene sɛdeɛ wahyɛ bɔ sɛ wayɛ busy kakra nti ɔnni ne bɔhyɛ so no. Na wo nuabaa no a yɛka no sɛ wanyem a mmarima mmienu, baako na ahwɛ a yɛka no sɛ baako aba abɛgye akwadaa no, yɛbɛsrɛ. Sɛ woasi w'awareɛ kwan so a, na woayɛ dɛn? Na woabɔ wo bra asi. Enti berɛ pa bi a barima no abɔ biara no, ɛwɔ sɛ wɔtua ma no na wɔmfa wɔn ba. Biribiara nni hɔ bio. Ɔhene nyini, ne dɔ no ba ase. Yɛda ase. Me ti fɛfɛɛfɛ firi Morrison, Morrison GH, Techiman. Ɔne Sport Diash na ɛdi animhwɛ dwuma. Woduru Techiman na apɔ obi ayɛ wo ti ama wo, Morrison bɛyɛ no kamakama nso de ama wo. One or two. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho nti o. Madam Pacho mo ho yɛ. Awurade adom. Yo, deɛ pɛ sɛ meka kakra bi sɛ maka ma yi wo maa no anaasɛ ne yɛ fɛ no sɛ kɔ ba first ɛyi no na mo di ka yɛ. Maame na ɔbɛtena wa maame na ɔbɛtena wa no ɔkasa maame no wɔ nipa bɔ ne nyinaa nkasa nkasa nkasa. Nsɛm no nyinaa kɔba ne nyinaa maame ne maa no baeɛ. Madam Ayɛ a montwi wɔn anim mma yɛ paa, Asewfoɔ no, titiriw yɛ mmarima no, ayɛ na bebree mfiri yɛn, Asewfoɔ no. Wɔn na ɛma nkwadaa no kɔgyegye sika, wɔkɔgye ha na wɔakɔgye ha, wɔkɔgye ha na wɔakɔgye ha. Ɛbɛtɔ mmerɛ bi na nkwadaa no ayɛ basaa, na mmarima no nso yɛhunu kwan a yɛbɛfa so bɛhwɛ yɛn mma no. Enti wɔn de nsɛm bi ba saa na mohu sɛ maamefoɔ no, Asewfoɔ no na ɛyɛ saa nneɛma no a, monkyerɛ wɔn nyansa na wɔnhu sɛ deɛ wɔyɛ no ɛnyɛ nyamesom kwan, Meda ase. Yɛn nso yɛda ase. Hello. Hello. One moment. Hello. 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 Pacho yɛntie o. Good afternoon, madam. Afternoon. Hello. Hello, Pacho yɛte wo nka wae. Hello. Na me ɔhene ɔbatampa biribiara wɔ hɔ deɛ. Awurade adom. Sɛ woatena ase woyɛ ɔdehyeɛ baako pɛ ni o SK Bolas Nyame ɛne hene. Ah Boras yɛntie o. Omiduadu Ɔboase Coffee Group ɛwia deɛ ɛbɛda ano apamfo ase ɛne RPG. Maame kakra a meka kyerɛ yɛn nua mmarima sɛbi mfɛ deɛ sɛ sɛ yɛne ɔbaa bi nim a sɛbi mfɛ deɛ sɛ yɛnyɛ akwadaa ma yɛn ɛsiane sɛ ewiase obi nim ɔpɛnpɔn ahyɛase o ebi akwadaa yɛ teacher ni wo po no ebi ano ba Daakye na ebia sɛ woka wohyɛ dɛm a, hwan na ɛbɛhwɛ wo? Wobɛyi no afi wo mma mu sɛ wonhwɛ no anaasɛ wobɛhwɛ dɛ sɛ woyɛ DNA. DNA o, ɛdɛ yi o, ɛnkɔsi hwee. Mpanyimfoɔ nso sɛ wode bɔne kyɛ a, na afa hwee nkyɛe. Enti wɔnhwɛ, wɔnhwɛ akwadaa no. Ebia akwadaa no koraa mpo no, ɛne ne kookoo, akwadaa no ne daakye. Enti yɛsrɛ, sɛ wɔhyɛ Nyame adom a, wɔfrɛ mo na sɛ biribiara yɛ yie a, wɔnyɛ akwadaa no na wɔmfa no sɛ Ɛɛ wo ɔno ara deɛ ɔkɔɔe ana wasan aba wei ɛyɛ SK Bolas Nyame ne hene mo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛda ase yɛda ase paa. Hello. Hello. Ɔfa Kito nso gyina mu dedenden wɔ New York Bronx. Ayi ɛda wɔn ase. Presbyterianfoɔ we are still in Lent nti yɛnhwɛ yɛbrabɔ yie na yɛnyerɛ ho mmɔ mpaeɛ. Kuntinsi project no nso momfa mo ho nhyɛ mu. Baasrefoɔ na yɛ mo Hello. Hello. Hello mpakyɛ yɛntie o. Eh, mpakyɛ mepɛ sɛ mekɛse kakra fa Anita asɛm no ho. Deɛ mepɛ sɛ mekɛ sɛ aberanteɛ baako no sɛ, eh, mefa no sɛ Anita, ɔde ne ho maa no, ɔne ne dae. Ɛnnɛ, obi tumi nye ɔba baako sɛ ɔsan sɛ mother bɛsrɛ ne nua de ma ɔba a, ɛwɔ ho sɛ ne bio. Sɛ wo ne ɔba no ayɛ biribi na sɛ ɔsɛ akwadaa no nyɛ wo ba a, wo sɛ wobɛsrɛ ho sɛ ɛɛ ka wabɔ no ɔntua ma wo. Na Anita sɛ odi na odi Anita ne sɛ, maame no te no ɔkyerɛ mu sɛ ɔwo Yesu ne nua no amfa akyerɛmaku mu. Nkonkwa ne teɛ ya, nti ɛka me nko ho gya biribiara ma ne nka. Na akwadaa no sɛ ɛnu ankasa mu deɛ ɔbɛtene aba. M'asɛm no no. Yɛda ase pii. Hello? Hello? Ɛfa de twa to hello? Hello? Abusuafoɔ.